Biaya kona baya de yenim pa ekwan na ye fa so akoba bi kro no ekwan ni mu baya tro ekwan ni mu baya ateche na so osru nko a enenim kwan ye be fa so akọ yenim for Saturday evening, bringing to you mighty from the studios of SOMPA 98.9, broadcasting from now till 10 p.m. That is going to be our talk on your radio. This is your most educative and informative and entertaining radio show every Saturday on SOMPA 98.9. Abisiame mamunyina jo mamunyina tenase. And then so ya me dabo so me numune de toso aduonu nson. Afim pinoni aduonu mi ensamunie. Me da nwumere bia we ne dia Ghana my party. We ne dia mansan nyina chima fidie ne party. Eye me mighty jumade wa SOMPA FM. Resom wa kopem se no ndu bebo no ndu ba. Sorry now for music for enjoyment time, no. Yeah, they know to us when you mre. And I acquire yahodo ni nyina se nyame ama ya dru fia e ma mo nyina kwa ba. Oti afidie ne nchen ya menim se bai na de dodo na wo dem. Se ensu ato me yare bebre. Anyumre ensu to kase pa wo sunyane na me observation ansa na me dru adwuma mu. Me observe what the kodia no question bi ba metiri ma me mfa to wani mu ansa. A free a sunyane high court ho no a shase wo baby a melcom e wo no so ahunu sa le na melko wo mde besi main sunyan road a e correct no sa kwan no e de ba high court ho de ba Catholic cathedral ho de se de e ko nanim e de ba filling station bi na wo ho ansa na gata kase bi unim baby a emre bi atwa mu ye twa kwan ni mu a eda ho che ya abre no na akapake ye ho adwuma no wo kai se ye te no wasunwa akuro yi mu se nyame ya adum na oye adwuma ni wi a sam patamu ho no sansu ye yira na abeta ho nsuo to a na ho aboma no ye hunu ni bi o bato wo kai ena anwumre yi ensu kase eto wasunwa ne pani kohwe Kasi ni obia mwane tide na munchen obia mpesa obefa nsuo because unima dia pento akura be wo tide mu akwa se na ma akoboka anase ensuo ne ho odin ebetumi atwe tide akwa hye gata ni mu ti question aba metiri mu ne se 1 nti adwuma ben ena kapaka yeye anana ye face face ana adwuma na nso aba papa bia ne yehunu de yehunu question about mitiri mu bioni 2 yani yankasa na yaye fin afele gates ni mu ama na ye manti ensuo to anya baabi mfanti so ye adwuma ni ye kura efia ye gata mu ma question about mitiri mu bioni ne se enya bia enya nnedan ne ye cleaning wo sunwane a ye toto so tos mu kan kwa ka mai na dia na ekoso obono mantema hin kro sunwane utie TV news a ensio to won kran ensio to okumase na ensio yiri fa nkrofo a na ye wo sa ewa chichichichi no ho a aben yo se yanse san free niama bi hu ebe kakra no sunwane ebe ya te se de ensio epete keke ensio pete a ye ho kura mfo no nkran epete keke a na ensio yiri fa nkrofo ya nhwe yie hebi beba sunwane adia mi hunu ne nne no airtime kuno SOMPA FM SOMPA FM ha nura wo veti no na wo veti no tutu na no nyina awie no join your live on Facebook na hwe krata yi a die Facebook ne so obo SOMPA 98.9 FM SOMPA TV wo YouTube SOMPA TV na enra wo veti ni wie sa appointment committee ya wo edom kuma ne edom dodo nyina wo so na wo mo veti ni wie sa na at the committee level wo mo to aba so hu se anya yie wo ho a ena ya wo mo de ba efiekasie na nkasa mu na wo mo nyina to so aba nti wo be kai a ena no honorable KT Hammond mo de no committee level no amfa ena ma wo mu de ba dwa kasie na mu ena wo mu to wo so aba ekoye nsem bebre wayi ya ma baba ba mu no enti
wei enrada wabra ya maame Gertrude Tokonu ne vati no ekwa awiye baaye no na obi anim se o ekokọ na nwumre ho de nka committee no ebe bomodin a na womo approve no that easily but ankoye saa because edom kuma ewo appointments committee ne so no womo krata ede babonten na odwo ne ye live on Facebook bo SOMPA 98.9 FM SOMPA 98.9 FM de tia ne se womo se de maame Getu Tokonu woye otemuafo ewe Supreme Court ho na Supreme Court ho no a owura Jachi Kwesi no na oye asen no from Rashabedwani ni nsemo e ba ye dual citizenship ho ye no nti no ama Supreme Court abua no wo mo praatemu oni bia kenkan ansa na wo mo so abu no aten se ye nyini ntum ana ama ye nyini ntum na abusua join ye live on Facebook na hwe book bia eda ye Facebook ne so wei book a excellence publication for wo mo kunchire ya ye ma no ekosua na National Council for Curriculum and Assessment ye twani ti afra no naka wo mo ni bo wo mo so no se no pacho ma ye ni hu nkomo kakra ye wura no nyamfo Professor Edward Apia ye Director General edema naka papa anwumre awrade asomdue nka wo awrade asomdue nka wo baba ye wo nyame mu gidie se anwumre wu mpomu yen Kripadum ne ho ye pa na pacho mo Nyankopon adom ene wo mpa ibo nti ye ho ye wo sunwane pa nsuo na eto den wo ha papa eba na ma petech me po na ba yire ni bi ne ya kyekere de abrɛw yo papa ye ni nkomo no efirura eba ena ye hunu sa krata yi negative effects of Christian missionary activities na emu no de na ewo na atwetwe nipa bebre aso e ma naka mo ye ho krata se mo ne wo mu ni apam adaroma sai na drum nkyɛn na edi nkan sai na musifa no kransa na krata ye epiedwa me ba to nya Akua Abronoma ya Akua Nyarko Nyamisha medase and Mr. anyway for the kind of several by and I'm in home potential and may eduma oh jaboso na mensaka media nema no eminya akakra esa naka ye eduma ye sebe pa kwambe bebe so nti bi sa eba na enya nti nema mienu we dey kind we can say omo hihye book no ye say to the year share publisher no pa copy so we na mra ye say to me sa ye share reporter omo ye me saka report no book no dey say me no ka so obi answer book no mra me nim say book no bi kutawa the other na mo to me who page ko into every year stand at that in some kind of but said the way and then from you be a car with the best thing I say is that you put you on hold near withdraw of such nature. Well, book could be a year more than 2019. The crown for the cry I eviction or whole crowd until the young group particular book and anything they said it is publisher no on copies any version to be old now from brand any na say and send it to me account once and the book no papa na papa and the three are there and the three are there into your system the billion Mira oka se 2019 na mo yesa book yi ho adwuma na je se excellence publication mo ni omo na ye adwuma ebie wo nso bra na mo gina no wo ma ya tomu no na sa atredie enimu bia na me ka say woman because they say the name of the who original the name media so obi an pa page no ma me maka no amene
TV3, I want to see the book page now. Yeah, I can watch them. And sometimes it's difficult because say a woman and 2019, and that's complicated on a website. There are about 1,000 and over books are there too. So many publishers. If you say that you talk about well, we are ready to be out. Watch your book up so the back and you do not be at the now. You see, what you ever in the book about? Say, I said, amount. It will be I said that you beat you party also your in any case, that book will also know. And your book a ministry, Akua schools. What's the next that will be so big for a test on the book. I know person or access a man. So make you the abba. No access a man. No, because I got on and you go probably be no. Na adeba konso ye adaroma book na nkasa no waka no wo anwumre amatiefo nyina ati bi se unsanya nkuru amu nti no o ka mu nsam na ye na kakra na so se ye fa na ani se ya sere trendy ya dia content na ewo mu no ene new curriculum abai no ebo abira na content the new curriculum no content there making a kind of the answer. The curriculum it could never be baby. Who teach any papa? Adia get 20 years ago, and obviously means the same thing. Actually, I'm what a different. And never be you go. It's straightforward. Kind to say. And near the watchra ya trend work social media obi hunu bie no ye wo say a attack on religion or a specific religion wo hwe na trade ni bia te say baabi obo Christianity no eno ti ne ya recalling na say de wo mu no funso bi wo ho. No, you recall because they say we can hold them. So we want to. We are recalling all her books, the essence of the Christian bookstore, or they are bound for approval. Some running, that is all that we are doing. We are my yen to me, and we don't be brain. Say, Kobani say, and Pampa, whom be say, if you not say, ya nam pempi, no be sa kosi, ya na so train it saying. Never be so. The book will approve ya, and let us say approve. I know you are so chairman. Say, and book every town a classroom, a coach radio, which me anything. We've been another baby in what's on book. Okay. And I'll work with it. It is a book not approve and approve. It's a never be. So they say, I have talk. I be a ministry. Because ministry is books much years for. There are GS book author and a work classroom and a Nipano, Sunday Masi Abomja, and everything I should Nipano. But if you compose the and so on, private people won't tackle the book sector. And don't go to with you can approve it. One thing I got some book. As any family thing, but what teacher and head teacher now for the book I approve book. Prof, yeah, the best answer na I heard from Monday no what the banner mushemu we are the next line of action no yes run where the home come anywhere ya da CP. Yeah, me shawo no yo. Professor Edward Apia and the Director General at the National Council for Curriculum and Assessment in Trinity Afreno Naka. Oba your Facebook Live now boss SOMPA 98.9 FM. SOMPA 98.9 FM ye live ewo ho na obaso a na afei wahwe sa nwoma no a ye di ho nkoma anwumre no ewo ye Facebook ne so eti ewoma no ebia ensuo toyi obi se misro na mintumi mfa me phone no nti Abronoma de na wo nwoma ni mu ewoma no wase ensusanso bone ya ewo wona edi Kristosom eba ye womudwumadie so negative effects of Christian missionaries activities say Kristosom ba bibire mu no na broni
o free obi my so any or my Ghana mu nti ye bia ba ko mienu ye kai kra some of the churches like Presbyterian Church, the Catholic Church, the Methodist Church Ghana, and sorry be sad no missionaries are na ede ba no won ba na 3D ya de akum won ti obi kra wo tumi ba na we ba no wu saa kopim say enya bi no mu a wo mutumi kire wa ha wo mutumi ma saa Kristo sumukuo no etumi etete ye nti saa Kristo sumukuo no ena wo mayi kase wona de ba ya France missionaries no wo mu dwuma wo mu die no abofra wa ye free so wadama ye ka ho asem so fatu mama na ye join your live on Facebook SOMPA 98.9 FM mo ubu adwuma sei na wo ye kukuru dudu eti eno wo mo se de di nkan. Religion is a major cause of physical conflict. Esom eno ne entokwa nyina hini semene abofke ye de sie ni we studio ha no esom ne betumi de saa de naba afa wo se Kristo som ena ama ohia adoso ebio o se esom no ebi enchire esom ne bi wo mo niam ye de botu nipa tirim no de broni fa ne doctrines no akwa kofa ehu ene gisemi diso me koni say ya de broni fa no a sense of fear or timidity ye ni say nti gisa chenchina me ye ni say ya na se hu bia beto me so ma anya ne saa de to so nan wo se esom ena bo kwan ato ho ama frakadamfo kalaburefo enkrofo binom a wo mo fra wo mo ho se wo mo ya asofo afa akonya so a de woni bie no wo mo frakadam no fa kwan bone so anya kakra ono anya no age afiri ne nsam afa so enum wo se esom no ebi eyenyiyimu tia ma wo kwan bebre so ebi on so wo se esom amanyofo bebre efa som so ediye asa yempewa sem bi saa no so ahunu saa disaffection attitude bi no enti wenum nyina ne ade a wo saa enwoma yi mu anwumre yi papa yi adom yen amayate ase se wo mafrɛ edi owode nwoma ne ba abonte se dwoda onfa ne nwoma wa ye nyina na to omani no mu miebie mu hunu saa ade yi a ewo ye Facebook ne so no wo be hunu na ma menkwa ahoma ne so na meni nkomo kakra emra Reverend Dr. Francis Ohina Jekum ena ye regional superintendent Bono Mantemimu Assemblies of God asafo papa presi mu o hallelujah papa yesre bisa se umpomu ti se anwumre yi ya me facho na mo ho ye de adumo papa ye da sepa anwumre brepa wanya ajansuo toy wanya brane yetiefo bebo nkomo minim se aja na ba funti papa ne na ma ba fu isu akohia nwoma bi a ubie mu ohunu kurokuro kakra no ohunu akokɔ ohunu aginamoa no ohunu kraman na nwoma na se no what negative effects of Christian missionary activities papa wadaroma edi nkan wani abosa nwoma iso sai na musifa no yo meni ameda sepa se de di kan na meden sharema watiefo na yada mwase wa adwuma pa mugusu amo yade boa sunyan bono ene Ghana man nyina aya na kwasem ni ambo enwoma bi so etisa na le kwasem ni ebra na ni ebo so na enya de a na eye papa ana se eye enegisem enti ekoba ne sa no eye Assemblies of God Executive Presbytery a general superintendent and the team and all the EP members no you be home come our platform so and ekoban say send your bayana into America ewo sa enyememono yene education ministry no ankasa ebekasa enti ema yinya akwanya any deputy minister onwunyamfo in team ekasa ye
Enti ọchịchịrị n'ime mu sɛ yɛntwi akoma ntu yɛ yam na ɔmo ebe release press statement na ɔmo ameyɛ hu wɔn position. Enti me nua no kɔsɛm ne sɛ ade a ɛbɛtɔ edwa na ɛyɛ yɛ mma ɛna ɛba besua na ɛyɛ ade a ɛsɛ sɛ yɛkasa tia koraa san sɛ ɛnyɛ ade a ɛde nkɔsɔɔ ne mpuntuo ɛbɛba. But ɛbrɛ yɛ ne mpanimfoɔ kasa yɛ na omo share ye bo se omo ebetu ho anamo ene na mpa so ekire ehunu press release no ehunu se enwoma no eye enwoma bi a eye naka no, that is National Council for Curriculum and Assessment na enye enwoma omo approve ena wo hwa eye excellence series no ede ekọ emontene so enti press statement na eba ye no condemn that act na excellence series the omo ye anase omo de babo nti no ma kwan bi so no anamontu ayi tu ye no very positive result e ma ye hunu say quickly no ministry no call for all the material say yin free adwaman so na afi subsequent steps no omo take it to address the issue. Yeah. Papa yanhwe wo mu se ade na won wumani mu no kwan bi so kan ya na twetwe so kakra but za wo hwe ni din so kwa akire din a ase de wo mu no so kwan bi so eye no kure o eye no kosem se de wo kan o hwe kwa akire a saa na adwene be ye but meni ase o hwe content no a very deceptive because when we're talking about Christianity, na can't missionaries jumadi any ahodoa. You hear hospitals ahodoa or maimu, schools ahodoa or maimu. Most of them no big schools and hospitals. You know, Christian, hospitals and schools, missionaries, and I initiate all these schools. And if somebody is telling me, say, missionaries from Nijimedi Ombedi, am I Ghanaians, are lazy in that area? Fine, Oshano, Echodrum Pempensobia, Ubenya, iota of truth be a womb, but in a whole, no, a misleading. Yes, a misleading in the sense, if you open your swing, young hair municipality, more, you want sorry who do be brea or maybe be schools. A yen shira, edema or minor, any. Municipal no any ebroso sorry ahodo e was schemes ahodo a eboa ema ye manu binim to school any ande and in our various pulpits no we teach the truth from the scriptures because Bible na nkasa no Nyankopon ma ye tese yam fa ye nsanya adwuma no be hira ye nsa no adwuma so enti asofo any nyame adwuma ye fo egusu a kyerɛkyerɛ nye hia se we ogidi ni asebe kafra enano a na mana eto emani pakoto sebe de ne sa bre na twam enti ebre ye bra ye de yansa ye adwuma na ye kristoni a elese wo develop hard working spirit na nyankompon hira wo sa no dwuma so enti all these messages we are propagating and we are preaching from our pulpit enti se enwuma bi say eba na wo se me nua de man ye dangerous no say enwuma no class 4 people na ekwa kosia. That means only a mofra with the negative idea be ever showing dream. And the obeying no na omo mindset no and you a clear Christo so as a whole. Not just in a way, no, the book came out to fight against the purpose of God. And that makes it more serious. Yes. Papa, ya hunu nentem ena yetu ho anamo ena naka afre the publisher no ene ne behia senka ya hunu nentem anampokra no mo frani bia di kan yasua esusuan so bone ben na kede ba mo frei so meni me da sepa esusuan so bone di enkede bebre be ba se di me di kan kan number 1 enkwada we ebenyini abenya adwen bi se ene na mfa so okra ni Kristo so so exam se akoba se Kristo som ama many Ghanaians are lazy missionaries no activities no mo de ba ye no amebo any those things are omo ebenya adwen ene akoma den pa atie Kristo som ena sɛ ye ewiase wei esitie ne ade UN for
any other bodies to restore peace on this earth. But maybe I can say without doubt and answer for a fact to say around all the processes are UN for ne ECOWAS ne other bodies per se as we it will be in vain. Yes, it takes God to bring peace. And say ekobase ye mofrey estua sa ni we are one. Omo ebe develop akoma den etie Christostom. 2 ebema omo ehunu say na ye na nyankopon kra na ye so boy yen. Nyankopon no kra na ye so na ohwe yen so who is he? Because no adwuma ene na sam ema ye lazy ema edesa confusion ni ade nyina abadea. And who is God? And technically no. Technically, I can say that we know. And you must be every promote to gayism and atrocities in our days, because it is a means of preventing our children from knowing God. And if they don't know God, that means they will adapt all these atrocities going on in this world. And that is going to be suicidal. I see. And no. A idea is who pay yina a bit me affect your man's morals. Obeying no, now only maybe a many power cheat with who kunipa and one so kunipa. Because at the end of the day, who is God that we should honor, that we should even serve, that we should even have mercy on our neighbor or our brother. And a best sexy and quadano morals and kasa. And was said you on a brabon who seen one near and obeying no, not that as some of your case, your more from the that champion for no future leaders no not sadly na defeated. Papa boy for education sake na yenti we ase wo Kristosumu ebetumi abase obi se meginyankopon di pa so no na obosro ne asase ne mu ne manyina tumi nyina wo no na mmom menye kristoni menye christian ebi wo ho sa tumi si eye normal me pacho ebi wo ho sa na edoso pa because ye ko gidie mu a ye wo gidie ahodo we ye wo gidie a ye be kan say your natural faith e wo ho ye wo faith as a gift of the spirit and ye wo faith that leads or that brings salvation, that is faith in Jesus Christ. Into be o no mo a fine o gidie say ampa ewiase no bi na bo e ewiase no tumi bi e wo ho. But say the panel and recognize it to me no say you young compound or control it to me control all the universe. And now obi so e wo gidie e wo Kristo Yesu mu. Enti say gidie no e wo Kristo mu no eno e na amana nya nkwanche. Enti eno e na ema wo de reverence ene sa suru ene ani die no ema awurade say ampa I was created by God and I must reverence God. Na maybe say anything ni say ni munyam no ema no. And na obi so gidia wanya say honhon konkon adoma chede baako gidie enti wo ye niema bi a ekon kan enti oni pa bi mo hono mo a omo faith ni natural faith. Natural faith, it doesn't earn you a salvation or it doesn't link you to God. And mawu sure rade mawu mu rade because and no one say we are no you trying to say oh yes it to me be oh to me no kra no and it dey why any say to me no enti that is natural faith for you. I see. Papa yen twen adwode ko na yentie asemfofra na kafo de be babontin but ufa sa nwoma we na ye de yesusu dua nka afutuo be na ode be ma awofo nyina. Nya me da se pa afutu amene be ma awofo ne se one ye ma no ye ma ye nku won ho e wo siku kromu said ye teacher for tu for se e free brano ko brano yenko school mu na yenko hwe ye ma no said wona disua AC aircraft two enwoma hodo a ye ma no ede ba fia omo kenkan no yempe bre ne yemfa ye ni enhwe nwuma no mu hwe de akra no wo kenkan de akra no wo sua story no kra story book na wo kan no it is about what there nhwe ye ma ye ni nku ye ma no adesua onye se bia book no an ye pase ye masua enti ye gya wo mo ade should keep on reading
but you may not know exactly what materials are. Obano air kind adia to team ama akwa na kumamu. Enti awofo e ma ye ninku ye ma no na ye nhwe se ye omo kan no eye de ebeboa wo because about them bi wo no mo a say ne bakra homework wo ye ya na wanye wo di ko school kra teacher ma ke ya na ya ma ke ye fa no wetin ye na correction na teacher ye ma no say kra na tie most of us no ye nhwe sa na ye main ti sa zoom me say bu ku bi aba be bi a me ba bi ho na me obi a menhwe me ba na di sua sem na me nwoma a wo kenkan sem a ansa na me be ba me ho so no na kwada na kenkan ya ma de na di timu dem enti awofo no ye ma ye ninku ye ma na di sua ho adi sua no ye but enyi ni na bo adache empuntu ne ntan ko ena afei ebie mu so no ye ni ankasa awofo no se me kan ye nye inquisitive na ye engage ye ma no etichafo no na ye misa questions because ya said ye say ye bisa questions say they say no curriculum me and they say na aircraft what are the modern trends, what are the changes in the education sector. We need to ask all these things so that ye how for so no ye be hunu ye aircraft na ye tuye hu say ade na aircraft no boa ye ma no ana say say be a logic complaints be our baby say ya approach e be a head teacher the headmaster be na yeshema ye mano ene obdache no esi etimi etum point ya ofo no in simple ye no put no ye ma ye ni enkwa ye bana disu na ye nhwe materials na omo kenkan ne omo ye etimi ye me waka anumre eno no yo papa eradi nhira wanumre pa bre pa wanya ne sompa afmatiefo atwetwe nkomo nya me da wase pa na mesa so wada sompa ase kasiye pa sanse nansen atuyentem kakra bi to ye nyame nam sompa so na etwitwa eje no de ye tun fantom from mamba aha nti radin shwa mo kase pa e wodi nyame fa mo so eye edebo aye yes radin shwa na dom edema mo se radin to akoso opega sompa dwumadie ene di bia mo ye na few years to come, SOMPA will become #1 radio within our country. God bless you. Amen. God bless you. Amen. Reverend Dr. Francis Ohina Jekum and a regional superintendent Yamantamimu Edema Assemblies of God Asafono and a numbre Papani Atutrin Komono. Now, Uka who Facebook in this one. Sa a woman and whom common and ye die a woman in a dahono obo SOMPA a SOMPA na what in tem no abo 98 no abo dot 9 bio now the FM asoso na fe what me aba ye page ni so abehwe a woman no e wo ye Facebook ni so mame fa sa nwoma yi hu nkomane nkonkom wa hansa na yeni enkomane kakra nko yanu na nwotwe agba ne sana afein abedwafo tetnase ya twetwe nkomane akoyanim esa na awotwe a ye womu yi no asembi beto odwa na enu anwumre ya bedwafo tetnase ye bedi hu nkomane ya kesenene ene se sa beto odwa se wo mai Ghana anhwe mre bi beba ye kokwa ye wo timba yewo bauxite hwan ya ye obo ade achede a wode adom Ghana no awe China buroni beba be fa di so obe take over be show gagai asekira ne se ya konkrofo aman so emfie bebre free afebe 2007 ho baabi Ghana ya jibosia na ye kwajibosia no a ebi wo ho no mo a ye de odomankuma achede na ye collateral of aboame ejinemu die mo edidi ejinemu nti no sebia mo mami sa sika we nkoya me man ni ye me de beba na de na wudi ejinemu semanya mi kokofuo na e wo sahwia metwa no mo eye ekamiensa mo mfansi anamu sa asekira no nti ye de agea ba bedrum pempenso bia ma IMF akase ansha bosia ni bebre aya gede ye domankoma achede a ye fa natural resources ni bi e de ye aginamu ntin anhwe bedru baabi no China buroni beba besesa de ye de ye aginamu ni nyina
na ne wono na sika no ebekọ ni botom nti ebia nka yeso Ghana wo kokoo ye ton ye kokoo no a yetumi nya sika sei ne de aba oman ne de bi yese de bi yese no ne nyina ono na behwe so ono na befa koton sika ebeba no ba bi ode befa no de atete ye ka na kakra saa nwumre yi ebedi ho nkomo fi se atwetwe aso afei eno da nkyɛn a wonim se Ghana pemwa de free International Monetary Fund etwa ne tia frɛ no IMF $3 billion ɛne ye hwehwɛ emu $600 million aba abedu na first tranche ne ba ye na afei His Excellency na nado nkomodie mu ɛne wɔka sɛ afei de ekwan mu ada hɔ tie betumi akɔ aman hodoɔ so ebetumi akɔ edwa ahodoɔ mu the international market no ne yakɔ akɔsa kɔpɛ bosia ɛde aba bewura ɔman yi mu nama ebekushi IMF de ne ka ho a na ne ma stabilizing tentem said ye hwehwɛ no wɔ ɔman Ghana mu no kwahye obi ebisa nwumre ne sɛ na etire ye yiye mfu ye ɛne yasa akɔtena baba mu hɔ se ye beyi ti bio sane sɛ ho nwumre yi san komo yi ye di no wɔ ha na ɔmanpani kumawu by election no ema ne ka asɛm bi abesi sa brain waka ne baako waka ne mienu waka ne miensa ɛyɛ amankrɔfo aredi wɔn meaning ɛwɔ mu ɛne sɛ wɔse sɛ wɔfiri abanwa so a deɛ wɔde baton ne bɛhyɛ ne nsɛm no deɛ ɔfiri tumi mu a wɔde tumi no bɛhyɛ ne nsɛm no ɛsɛ sɛ ɔyɛ MPP ni nkrɔfo ahyase a wɔn ase kyerɛ sɛ nya bia wonya MPP ni sɛ MPP bɛbɔ mmɔden ayɛ adwumaden ama Ghana fo a yɛbɛto aba na hu sɛ ampa MPP fatase yɛto wɔn so na MPP ni adi nkunim anaasɛ kyenkyena twan MPP arekora wadi nkunim obia wɔ sɛdeɛ osite asɛm no aseɛ esi fa nwumre yi yɛdi ho nkɔmɔ ɛwɔ memanti dwumadie so abɔfra fa me kɔso agyina MPP amanyokom ne yɛhwɛ saa krataa wɔ yi oba SOMPA 98.9 FM oh above K no ho ha me gini di sɛ bank dan wahu uka ya no odi atoso hwɛ saa krataa wɔ free New Patriotic Party na wɔtwe ya ekwa wieye ɛna MPP amanyokuo lawyer Justin Kodua Frempon ya oyɛ twetwefoɔ panin ade ne nsa ɛhyɛ krataa na se abɔfra zoom ne kakra ma me na ba bia metie no batumi ahunu ne yie wɔse NPP amanyokuo or National Executive Committee etwanti afra ne NEC ɛne National Council wɔ mu meeting a wɔn yɛ no adwoada bosume nan ne da ɛtɔso miensa afempinu ne aduonu miensa no wɔn agye saa hyehyɛ yɛ didi so yi atomu sɛ ɛno na party no ɛde bɛto aba ayi ne obedi nanim akɔpre mampani adwa no na hyehyɛ ne nie ɛno akyi fieda me bosume ɛwɔ mi da na ɛtɔso aduonu nsia ɛna party no ebi akwanya to hɔ sɛ wokɔn dɔ unya mampani a wobedi a kɔfa wo krataa binom akɔfa ɔbampani abadi akyire nkrofukuo bi ka wɔn ho bɔ mu na kɔfa krataa ne bi ɛde maa no wipe ɛna krataa no ne fa ɛbɛkɔ awieyɛ na obi antumi nkɔfa bio closing of nomination ɛbɛyɛ memeda June bosome no ne da ɛtɔso aduonu 9 sɛ bia sɛ abato sononko bi friends special electoral college elections bɛkɔ so a ɛno no sɛ bia bi bɛkɔ so a ɛbɛyɛ memeda bosome nwatwe ne da ɛtɔso aduonu 9 na afei ɔman mu nyinaa MPP ma akɔto aba ɛde ayi nipa baako a obedi anim akɔpre president no 2024 saa National Congress no ɛno so bɛba so memeda November bosome da ɛtɔso 9 4th November 2023 na ɔse hyehyɛ a party ma no ayenie da wo party atena kɛseɛ mu hɔ no efira no pa no ndu kɔpem anwumre no num ɔmbɛbio office na ma obi a ɔpɛsɛn ɔba no ɔbɛfa krataa no watumi aba abɛfa na sɛ ɔkɔ akɔfa krataa na bia wapre abedi party nanim abɛyɛ ɔmampani sika a wɔde bɛkɔ akɔfa krataa no sɛ so ɔkɔtua wɔ sika korabea na ɔgye ne meka yɛ nyina bɛte yɛ ho asɛ receipt banker draft no wɔde sɛ sika no krataa dance di free bank hɔ naba sika ne yɛ sika no 50,000 Ghana cedis abɔfra mo na mo nim sika no 50,000 ne sɛ 500 million sika lada no 100 million saa enum good enti we ni gyinae a NPP
amanyokuo asi ya krata yi wode apie dwa wo na wotwe mu wodwa ne ye live for Facebook na wo SOMPA 98.9 FM na fe watumi adi enkomo na chi no wotwe abokan e wo mi studio ha no wotwe bo a de ye no eye NPP NDC na PNC nkomo e ba na wotwe mu no na wo matena se ama ya twetwe ena nwumre yi ensuo ne to na nso it will interest you to know say me mainti Ghana ho donti mabedwafo afansuo mu aba mani aso agime nsam atiyefo damase ebi akwaye ebi akọwedin ebi akodin abadin to mia menu aluta ma otiri nkwa ya fa abofra ni din send me why e no to abofra ni din ebi akọ abadin to yenso ekotwere quizzes yakotwere aba abre nyina nanso so nsuo de nka eba ne se anako bia atwentoma akata ne ho da kakra adwe ne ho kakra nanso so mabedwafo aba nti anwumre ye ni aso ye ne yetiefo nyina da bedwafo ase Owura Abdul Samad Nuruddin eye PNC eye kobe amanyokuo no wono na ye won twetwerefo panin awo ye bunu mantami mu Owura Clement Bonsun dodo na bonemrane Parkle Regional Minister Adamfo Regional Minister Ba Regional Minister Kunu Regional Minister Yere Regional Minister spokesperson Regional Minister me pesa me kaka bi buboka ho so me twe ayema Ofakle ebe gina mu dia ma New Patriotic Party yenim se ensuo ne kofom a Yera Collins Mahama beba obe gina mu dia ma NDC amanyokuo Oracle maju ofa yena me ofa se ofa mesire bisa na empomu ne tisein akura oba dia daro ma me ho ye pa ye de nyame aseso ama akura ho den me ho ye papa akura timi abeka ye ho akura de empre ma won ka odin ne ho e ka ho awie entumi ma emfa se nature de wontimi sisi no e wom sa wontimi sisi no na nature bi wo ha wonya wadwen se obesisi no so sisi no a ye fa bebe me dre de akura na na bekam de ye akura no ye papa bi no wa akoma dan na uhwe na me nsuro kura metumi ama no 78 79 oko 80 banitri ye black timishia na me ni different friend small boy dangerous yomo ayomo ho ti ofa wonka yomo de mintumi nya akura ni ntumu obina kan se yina ye boys ka se yina ye boys nso mbeka se bi akokura mi pribi bi age free mu nsam nse mrati ano motata me tra bi kura mi dure ha na akura na wokura nso o ma ye hu makati nse ko mo nto entuma bi efe oba na ko tutu agu no ba hin bi nka me ho okay no mo mpefo bi nka ho kokura me ba na matietie mu naja ukura opoma no wa shede wo so mo kakra kane me no obi amprehwe enka ye na nso so sade wo hwe wo ye da wo tretre wo mpom hwe wadua ne die mu drink kra matese so ba no ma anya 5G ana mizo a wo no drink bia sa nti ema me no ne ma basa opomuden ko animu yesese yesua bi da kra be hye da invite wa be kire yese nti a ba bia nyame de waduri ahode ne da so ho sa ko ye bu bi wa ye fro stars na ye fro kakra na ya so yesisi ba utumi bone te se de wo joge no wow nyame ewrade na asidan ka nyame da amen Owura Abdul Samad Nuruddin PNC secretary kube pacho maaju mejoso na kube nsuo wo ma na nsuo oh great kese SOMPA oh good it is me height here any kube mom dia na ewa me share da hu kube na me height ye pe but na za asem kube na we say father say nature at least then ya kube aba nkwala NDC MPP abe mpenyimfo yi de ehwem ti yo ho okay this kubene dia wo ho ba nsuo no na are kakra nsuo no nwie se NDC na MPP no efri yemu okay Ambrose Dere mo ne Nitu nom ne hwan nom se omunyina kubeya almost every kubeya no monum ya yes almost every Ghana I think say oye penyi a wo fie na o ma o mantete ye pa me gidi se on expect se wa obegina atuma hu nkwala no gituma ndi ye wo behind directing the children to do the work for Mother Ghana. Okay.
yɛda se anwummerɛ yi sɛ wabɛka yɛn ho a yɛbɛdi wɔ man Ghana ho nkɔmmɔ bisua wo messages no wode ba yɛ Facebook ne so a yɛabɔ SOMPA 98.9 FM SOMPA 98.9 FM na wagya wo comments no ɛde ato hɔ ama yɛn afei yɛn nso so yɛkenkan ɛde ama wo odiɛ no ba ɛnkyɛ bɛhyɛ ase yɛkenkan bi na yɛnkɔhyɛ nkɔmmɔ twetwe no ase saa berɛ yi a mabadwafoɔ atena aseɛ no madika abobɔ so de akyerɛw sɛ ɛde yɛdi ho nkɔmmɔ no ɛni ɔmampani Akufo Addo sɛ wɔn wasen akɔ adwaman so adwama ahodoɔ international markets na yakɔgye bosia foforɔ ɛde abɛwura wɔ man yi mu na ɛno no nso no ɛna yɛde ba linki aba bɛka ho sɛ IMF ama yɛhu sɛ anhwɛ na ɛnkyɛ Ghana China for ɛde wɔn nsa ɛbɛtoto yɛ nneɛma bi so doma nkoma akyɛdeɛ ne bi so apart from that nso no yɛnka ne aboa yɛtua no yɛfiri mu bank ebi a kwan bi so aban bɛnya biribi ɛde aboa trɛn kanea mu wɔ man mu no ne nyinaa bɛkɔ akɔdi China ne nsam wɔn na bɛma n'agyi ɛde atete yɛ kaa yɛde wɔn ne ensi ho a yɛntumi yɛntuatua mɛhyɛ aseɛ de afiri NPP amanyoku anam si ne owura Clement Bonsu nkyɛn question adodoɔ na ebisa ne sɛ nti deɛ mo ayɛ ɔman yi mo mmerɛ yɛ bosia bebrebe yi IMF abɛka wɔ yi ɛno a mo mu hu afɛ ne yɛsan kɔ international market overclaim ma menhyɛ aseɛ mfiri wɔ mu meni aba mame na wase na memfa akɔnya so na menkyia SOMPA mɔtiefoɔ nyinaa me ofa asɛm no rodin ma menkyia no mene ne si a yɛakyɛ kakra deɛ wɔ mu ne sɛ ebiebia aduru sɛ Ghana ɛnema bi te sɛ no yɛ nyinaa yɛte ho ase na yɛde kasa amansan te aseɛ ɛde kyerɛkyerɛ mu sɛ wohwɛ mu a ɛnsɛm no bɛ mienu na aka abɔ mu akɔsi abrɛ korɔ no a kyerɛ sɛ sɛsi a yɛkasa yi amansan na obi sɛ Ghana koraa no ɛnkyɛ ɛsiane yɛka nti Chinafoɔ bɛfa ɔman no saa abrɛ korɔ no a na do sɛ Ghana bɛtumi asan akɔgye bosia wɔ amansan dwa so biem saa ne man mienu ɛdeɛ na ɛkyerɛ na ɔfa sɛ wɔn sɛ Ghana ɛsiane sɛ ɛnɛma bi wɔ hɔ nom a yɛte a yɛmpɛ mu ntie na yɛnhyɛ da ɛmfa aniberɛ ɛmbisa nneɛma bi nti no da deɛ yɛbɛkyi biara no yɛte nsɛm bi a sɛbe ɛyɛ deɛ obi adwene ɛna wɔka ne yɛgyina so de abu asɛm asɛm a ɛfa Ghana yɛne China yɛka ho yi ɛfiri hene agya mo deɛ moyɛ nsantwerɛfoɔ yi anya biara Abronoma wate sɛ China mampanin anaa finance minister anaasɛ obi firi China ɔyɛ bi a China wɔn high commissioner wɔ sɛ ambassador o abie na no waka sɛ Ghana ɛnkyɛ yɛka nti ɔbɛgye bibia na ebi nsi yɛ asɛm a yɛkan ne deɛ amanfoɔ di ho abɔbɔ ne deɛ ɛyɛ nyinaa no ne nyinaa fare by me nso akamaka sɛ ɛfiri Captain Smart ɔno ɛna ɛhyɛ aseɛ ka sɛ o deɛ Ghana yɛka yi kɔ ɛne deɛ Chinafoɔ deɛ ne nam yi deɛ anhwɛ yi a ɛnkyɛ Ghana yɛka yɛde China nti yɛnema bi ahia yɛn na ɛboa yɛn paa wɔ asetena mu no Chinafoɔ abɛfa abɛdi so n'aseɛ ne sɛn n'ase nyinaa ne sɛ wokɔ China yɛne abibiman binom ɛka abakɔsɛ mu a China ayɛ saa deɛ no bi ɛwɔ man bi te sɛ Zambia mu wɔyɛ bi te sɛ Namibia mu wɔyɛ binom wɔ man binom so a ɛwɔ abibiman mu ha a ɛkyerɛ sɛ wode Chinafoɔ ka na wontumi ntwi a yɛtumi bɛyɛ biribi wɔ hɔ ɛde bɛgye sika nti once a yɛhu sɛ bia kɔ so wɔ baabi ne deɛ Ghana yɛnso yɛbɛnya bi asɛm yi fare bɛn nyinaa nie nti asɛm a me ne wo kan asɛm a yɛde ntwene ho sɛ siɛ ne nyina so paa yɛde gyina so aka sɛ saa asɛm yɛ nokorɛ anaasɛ ɛnsi no ɛwɔ yi na deɛ nso na ɛma Ghanafoɔ ma yɛn nso yɛnyini sɛ ɛbɛtumi asi ɛyɛ obi speculation hwɛ kwasi broni anaa wotuasia nema bi a yɛfrɛ bibi throwing the kite mepɛ wo ebi a menya wo a mɛware wo mentimi nka nsi w'anim na mahɛ ase ahu abɔfo na mahɛ ase bisabisa
na abaye okura nti mo ma no nware abaye okura de nti na ote wasa dada oni kunu otia oba bisa se na papa okura akokura wo pere ba nti ana ni samisa me kura no papa me ni nkomo me nim na ho hwe ade nti na obi bisa me kuna se ensem bi na me paaka sansa no beti agina so be ka bibia kire wo bi kura be confront me papa mate se ni se ni waka oba anya hwi akokura me ni na je wo nti na me bisa sa no oti ase nti asama ye ka na hayi anya aban bi adwene anya China adwene ena anya omampani a oti Ghana ha a wo bu oman no anya finance minister adwene ayi obi adwene bi a wo hwe se ade awei ebi esi wo Namibia ebi esi wo Zambia ebi esi wo bibiman aman bi no so ana won de China ka because is it Zambia na se na Namibia mu de obo ko sisi to kura e wo man na monten so ka kwan akese so ana mo gigi to de tu omo ka enti edian na akoso Ghana ha ti amanfo su saa yesu se biesi ba bi ti bi esim Ghana obi kasa me mu no fo me nyina chi me ne nkontokwa badade ba ko ne se ye ni aye din a ye ka asem nyina ho asem ne se me no me no ya adwene me ye Ghana ni ye ka e de China no adoso e ka no so intimi ntua bada bi ebredru se ye mfa ye ka ye de no entoto o ma bi se na Namibia na Zambia ana se Kenya no eho ewa bibiri mu ha nanu ya mame ya te se Ghana ni ye ka koduru ba bia ma no nti amefo se ye kura de se bosia pa ne skipom de bama de lai ye twam amefo de ye beko nkomo ne de ye bedi na se me sabe ka bosia no pa de lai what ya say ye bosa anyu yi wo ha ama manfo bo se na ye kura de amefo ne de womu nyahu womu nyahwe but Ghana man penny ene ne mpanimfo bi no atu anamonwa abi ene mpanimfo akasa sabi IMF no nyesa okokoye oni mobomobo na ne adani sika ne dia mawo ye hwe ne ma bi dia firi wo ho ye hwe anamo bi a obetu ama edi adanse ese ampa ade we ye de mawo a sabi amansan nyina sika meka election bi ka kire ye wose wiase nyina ba bi a dangerous pa oje bosia ho a emoa wo IMF and World Bank okay so wutia IMF ho yi amansa nyina sika ene aboabo no de akugbo se ogobo mbosia ne duru ba bi ne se wuntimi ntua a be din se IMF panipa awo maimu ebeka se Ghana mo kan me de achemo ontimi nka because nyani sika Sahana World Bank 40 nti ya Britain Wood institutions ne de enya de wo bia timi de ne kache until say empanifo be hia na board na fa adwene se na ese kro but individually so go board US for bosia na yesi o ye de ache wo obi ani won sem bisa o ti ase nti asem wo ye kan mini aba se ekoso ase ye kan ye gigi anim ndenden a eye nipa bi asabe madwin mu no bi a omo pese Ghana ibedi yie ena kofasa asem wo yaba but openi enya no kura nso so say oh my Ghana from 2007 up until 2018 ya jebosia free China ya de ye doman kuma charity se koko nom ne bauxite nom ena ye sa collateral no fine me ne wo ya adwene se Ghana ye kai de China no edoso but obeti ase se China bosia ya bore no bebre wo ho a ye wo guarantee wo ho nti Ghana China for ntimi free guarantee na chi eme kan kire Ghana for say mo se mo de bauxite e na bi di agina mu se bauxite ye de amamo mo de amayen ni age awi a ye kofa mu kokwa na bi sisi to boot e de agye musika agye sika free mu nchen enye sa na tie ene ma bi wo ha na me kasa ho asem ne ba ya mom ye ntrase na ye nsua na ma bi mfiri mu o ti ase hwe ye wo akabi no mu a ye various institutions that wo man ni mu e na koje meni penifo bi ni ya adwene ye tia ye ka se si ai VRE ECG aban betumi aginamudiye no akwa abonten akwa amansan dwa so akọ bosia se bia VRE ye hia si ye nya e bia meters ye niska de beto di bia ye kọ US nya akọ bosia ana ye kọ sre no ma free ye meters ne beto ama o manfo na sa meters na ye ton no ye kọ je no se ye nya VRE ye ka e wusa aban ene ye som no de but yen as institution no
ebi a still see we ya de we ne de betua ano wo ho but yen kan temu say China for ye kai de no e de wo no bebre no a ayere so se de wo ka no se akwaje bosia ne de Ghana kokko akodi agina mu a e de na ma Ghana China for free chire so ma befa ECG e de tuo mo ka because your default based on antiasia pam wa ye ne wo mo. That is it. Okwaje bosia na wo fa agina mu dini e de ko na ka fo nwane ya ye chi agina mu dini me kwaje bosia me de Abronoma agina mu se Abronoma be guarantee mame be ye me garanta na sa koduru ba bi na mantwi ntwi aka na mimi nwane ye e ba be che mo na ye se de kokko akodi agina mu a arenti na kokko na chi China for be ka se mo de kokko na be di agina mu nso ye ba be fa mo VR atwi aka anya bra anya hihye papa antimi nsi nso da what you say because China for di tumu say to de den na Ghana for antimi antwi aka na eye bauxite ena de kotu aka no na onyi ni so say de de koye collateral no electricity revenue ana me chese ana me chese sa aka no a VR for kwaje ye no a e maka ne ye hunu emu de hene ena default a nti e maka ne ye kese a nti e se o be fa VR sane mo na esi ebisa ho asemo ma ye mfa adwene ye se o ye de China ka ye de wo hunti no obuti am be fa VR edi so ana obuti am be fa ye ECG atuaka ana bia ye port o mo be fa atuaka o ti ase sie kwaje bosia no na bosia na ye kwaje ya eye VR fo ka na o mo kwaje ye na nti obuti am be de revenue ko tuaka no sanko ba se VR fo na default e that area adenti na so obuti me be fa ye ka no sane ma we ni ye nsu a bibi mfa ho a mama mfo agire ye se ene ye nche e be fa ye nkania enu nti na se ewom ye de China fo ka but eka bia wona se eka bia wo guarantee de ko ye eka bia wo agina mu di a ye de ko di agina mu se si amete am no ka sai metumi academy se simbu se ga China fo ka ye de no eso but nya sa aka ni nyina ena ma China fo kwan se o mo mefa ye jafa de bi se VR fantu aka ko kan ye bond differently ena bosia ebo o nso no ye de ebia won guarantees e wo ho bia na wade ye de gyamu e wo ho de nti ne ye wo man a saa ne ma ye de kodi aginamu no enya mfaso pii ma ye chen se da bia gi se ye kwaje bosia. That is what we have to ask. Ena se me no me no ye bisa na anu ye beto dwa se VR fo se ye ti he ya mimi no me no ye nka ne aka e ka 20 cedis a ne ye betwe nka ne mu ye bi nya kanea no ebinim de billions ebinim de millions e wo ho a wo de omuntu aye ye nka wo mo hwe awu da bia me ka se ye nsi na wo no se de ye wura bi free US ba be ka kire ye no se nka ye benya anka ye nya se ye pa hodenfo mema wo mo beti esoson no ma di anim se wo ko primpuntu ama ye no na nya no ne de primpuntu ye pe institutions a wo mo wa hoden ye gya wo mo ye adwuma na senya yisi dipani a no dwa manfo kan yemu obeka na bonten se o hya ase se wo ye adwuma se na ni abre so wo gigi ni sika ape ana banifo mi hya ase frefre no ana won se ba mu Ghana ye kwai na no kra de menkote a esi IGP asende stand warning e de akoma ni mpanimfo a wo various posts say wo mo makwan kra me viare ni bi anwura ho say ye police barracks say your police station say ye wo mo institution bia wo installation bia mu so mo kwakotwa mo kanea mu nti hwan ne ne ko se amakwa masade we koso a adenti ne ye blame say Ghana ye ntimi nye ne me bi yenti e say obi be fa ye man di so ye na duru ba bia madwene mu no ye nhwe ne emfa ba bia so bo no wo no emfa mo ho very mpanifo no obi e na ye na japade no di very man na ko be ye nyamfaso obi na ri yisi sha ne nsa ko be rane anyamfaso de ye ne aye na busua yie ko de be ho no se wanya adwuma bi a e bo no ho ban na mam na nya sika abuso tam adenti na obedi aban mu na aban de wo ya na de nsem bebre aba da bia mbisa ho se adenti na VR ECG omama meters ho asema ye den prepaid meters na make adenti obi ti me de ka bitu wo se si ai Abronoma se manto credit na se power ngu me meter so a me nso eno na ma ekohia se VR ECG nyina no wo mo de prepaid meters ba ede na asimpanimfo kwan ede enti na be sabre yi yempre se adwumakuo bia benya prepaid meter wa ma meto a yemfa wo da sumu
wa ba meto a na wadwuma na gu ne ma saa ne no anya adwuma institution ya wo Ghana ha nyina no every bretenten ana ye wo government agencies and departments sabe nka wo bi adwuma anko me metwa ne ka ne mu da ko betimi amanagi anya sika de atua ne ka no na obete ye se eban adwuma wei aban institution wei government agency wei ye betwa mo ka ne mu edi antia ade na nipa na mo ho mo ye adwuma no ye nka asem bi mfa mfa mo ho na de bi ye de sobo no eba aban okay minu aba China fo asema ye kan de no kre ehu ba de madwene mu no enye hu saa me nka senti mi nsi me se obi anyima ne nkusi bone but me nim say e car ye de China ye car according to China for ankasa kura we say obi di leo se wan hwan bi ne se obi kan ne kire say Ghana ye car ye de omo just less than 5%, but I no achi no ne kasi ye ne dollars mu a ye kare sika na ye ntimi entua nyina achi no me nim say ka bia e wona se e ka bia wo guarantee ade si so nti ma ye mo nhyehyɛ say chenchina China for aba say ayi obi adwene no kire ye yeso mu ne de ye adwuma eye wo de ade na to mframam empanifo di so ne ye papa na sa asem na nsi a e babo yensama ma wo mu ye ntra ho hwese sa ade ne bisi esi a aye discredit ade ma abai no na menu aba utie na na do nsem a wo kan ya e kokko wie asem kuro ya bosia ya ba no kuro wo ne say senado be ka asem fufuro bi a nka me kra ne ho be me nwa say obeka say o se de ye ntimi nkwaje bosia bi abiem nti ye betena de wo ye abu a ka be me nwa adenti because ensi sa ban bi an kwaje bosia Ghana the fact say ye ko IMF ye negotiate for ade no ye beje bosia bosia de ye beje na do nka nkire ye say ye nya IMF bailout nti no ye wie omo ya bin wo mu kan say economy so de ndie mu no e kam ye ti ase say sa bailout we eye de IMF de ma ye no International Monetary Fund de ma ye no enye panacea e me solve your problems nya enye ye how ni ya ye how ni ya no nye na duro no ene yo be bisa se ne ye kopɛ den wo ho ye de so ne ma so empenifo se dako eye ka fofo se me de woka no obegina me fie na wo ye de tiatia mu se chenchina na maji misika na me yam hyehyɛ me na no din abam oh Abronoma wo de me ame wofa mesra wo de jai no na menim ka me fa me jiska na mo dabi me ntiase ene ka me bi kire me wo de ekina jiska sa wo se kira me meje wo ka sa se kira wo ba beje pe me a me ye me de woka no me ho atom ya se ka no wo de ache me okay what you say me wie because for that moment I'm relieved sa na Ghana ye ka ho asem SOMPA FM ekuro ni mu due kakra sa na tie ye nya bailout no but aban we kire mu say ena me kan sori ni nyina na na do nsem o kan na ho ya fa mfimfini ba bi ye tu asem no po ba bi ena ejina so ne ye kasa se na do so ba ko jebosia because bosia agina na ye na do de keke na so ka se won jebosia te se MPP aban mu ba aban mu 2016 no mo kama Ghana fo nyina TB se one edi nkan akwadwofo kwan ya fa so bu man eye bosia gie se wo de wo ti ho onya niema ebe masika ba o nsem na wo de abu man no wo de ya ne se no akwaje wo de ya ne se no akwaje ebi o mo se mo be move from taxation to production ti Ghana fo da bia wo ti se mo kwaje bosia na mo refer mo sa niema mienu ise na e wo he anoma Ghana fo na ye mpani fo ya asabe ye nkyerɛkyerɛ mbe bi mu mani pantiase Ghana sika wo ha sika wo ha kan ye no sika na hwan dia hwan ho na wo Ghana sika se ko di bo afo botom ehye Ghana he ya ehye Ghana fo botom nti e wo he ada bi se ko fa adia bia ebe mo ye dia generate revenue eba o man ni mu na se obi bo aboso se me de adia wo yi a mo de aba se mo de begye sika ama Ghana nya sika ne de abo e ho bra no me mpre ma ne nya anya adwuma da de opposition ne de ye dodo nti ye beti echemu aka che Ghana for ade na nyia enwa ye enye na sa ampa amaso a ye hye da front mo fufuo atutu kente ne nwontom ahodo a hye batakari akese se ne ye kɔ na asaso because ade a MP abanka so de beje to no ya mpene amana anye yi ampa so E11 kwan na ye kwan a aban be fa so age to wa bra na onim se road to wo ho na ema aban enya revenue for the road sector
unyamfa 11 mane nhyɛ ase anya adwuma se ma yiri otu afiri hɔ ɛna me kyerɛ sɛ sometimes me no wote ha yi yɛbɛtumi anya adwene bi afa bi aban nhyɛ ne policy bi ho but yɛbɛkɔm no ebi anasabe nyansa kakra wɔ mu me no nyinaa bɛyɛ adwene me asɛm a wokan saa na medwene yɛ wote aseɛ saa na medwene sɛ anka mpo yɛbɛyɛ biribiara wɔ mu a to no anya hwɛ koraa no sɛ aba no nya hwɛ mfiri mu koraa ɛma nipa bi no adwuma nti na nka me madwene mu a yɛma no ntena hɔ na sɛ kapre mfiri hɔ takum mfiri hɔ koraa ɛma obi nsa kɔ n'ano ɔyɛ Ghana ni onya biribi ba ne nsa kɔ n'ano no deɛ bi a ɔnkɔbɔ korɔ no ɔnkɔyɛ ne ma basa meka sɛ mpipi aban baayɛ area baako ɔde n'ani hwɛɛ ne sɛ sɛbi yɛ nuanom a sɛbi ompra duasa wɔde dɛm no yɛmfa saa area ne ma wɔ mu na ɔnkɔtena hɔ ne nka anya hwɛ kura ne da bi a ɔnya biribi adi na yɛ adwene a yɛmu binom ne yɛni sɔ paa mea mekae menkɔla binom kora mekyerɛ wadeɛ wɔ school na binom kora ate hɔ a na ɔmo yɛ adwuma mehu ɔmo a na m'ani agye ɔte aseɛ nti tu a abaade tu anammɔn mpanimfoɔ bi yɛ adwene sɛ kyenkyene a saa to a parliament agye atom no mpɔfiri mu apɛ yɛnyi firi hɔ no ebi a mene wɔn nyɛ adwene sɛdeɛ wɔka no but in each case saa na ade naba yɛde foforɔ bɛhyɛ hɔ nti ade nti na saa adeɛ no Ghanafoɔ ankasa ntia baabi a sɛ adeɛ mpanimfoɔ yɛ yi deɛ ɛnyɛ sɛ betoɔ deɛ ɛde sɛ finimunyi because sikayie bia ɛya te sɛ aban bi de ne biribi ba ɔde hyɛ bi ba a ɛyɛ to a yɛbɛgye sikadeɛ agu yɛbɔtɔ mu a wobɛbisa sɛ ade na nipa bi no asɔre atia botaeɛta akyirɛ nyinaa ne sɛ mema saa adeɛ no nyɛ adwuma na aba no nyɛ sika na wɔmfa ma no ho bra ɛmfa nyɛ ne ma Ghanafoɔ na kyerɛ wobɛka sɛ ɔbaeɛ no ayɛ wei no ayɛ wei no ayɛ wei Ghana ni yɛbɛgye wo toɔ no aka sɛ wɔmahuda gyina sɛ toɔ no mɛboa sɛ dɛ bɛyɛ wo ntua a in this case ɔbɛwɔ ne nsɛm ama wo ɛhe na deɛ kɔduruyɛ ɔfafa no sima wote aseɛ nti ɛdapadeɛ a ɛne nneɛma a Ghana de adwene mpanimfoɔ de adwene si so wɔn pipi mu sɛ yɛbɛboa na yɛtu anammɔn wɔ ha ayɛ wei no akɔduru baabi a mana kɔba ne sɛ ɛnɛ yi deɛ ɛka sɛ yɛbɛkɔ no yɛkɔ a ɛnyɛ yie nti Ghanafoɔ yɛapem wote aseɛ ɛne de sɛ ha wo nyinaa ba nti ma yɛmfa soboɔ no ɛmɔ mpanimfoɔ bebree MPP aban wei adwene ne nimdeɛ a wɔwɔ ɛne nhyɛ wɔde aba sɛ wɔde bɛbɔ ɔman no anka so paa but nipa bi ayɛ ɔmo adwene sɛ deɛ sɛbe wo ne adwan akɔ ada ha yie w'ani abere sɛ woyi ada ha no na ɔmo so gu akyire na ɔmo hwɛ medase ɛna de saa ha wo nyinaa bere medase owura Clement Bonsu do na afrɛ no Parkland New Patriotic Party ɛna wɔgyina mu akasa ma wɔn owura Abdul Samad no redi na akɔ aba bi ewu mejoso bacho na empom ne yɛ kama deɛ alhamdulillah yɛnhwɛ saa bosia bɔ Chinafoɔ nkɔm a ɛbɛbɔ mu a ɔmampani nso so ɛde wei abɛbɔ mu na afei menyi wadwen hyɛ wɔ hɔ right medase ma mendi kan kyɛ na menkyia me papa ne atifoɔ mutie atin sɛ bia nso atɔ aduri sɛ nye station ho do I don't think say obi betina kra sɛ wotie nti sɛ obi abi ne radio sɛ wotie a kyerɛ sɛ dosro nkoma station nti yɛkyia mo fia prefoɔ ne obia me sɛ me bodin a wo sɛ sirem ni de mpapa bɛka sɛ wo bodin no wankae me nti ma achi wo dadua nti ma me mfa no nsi I think that ayana mribia me ba radio so na me share me father ayana I am happy in that so we heard the way na ya was explaining nuema ene kwan a wo fa so ema nkwala akra tenuema biase a it means say ampa wa agina classroom a teaching kwalada but so we hwe the way no party a wo free mu a wo consanto kwa yema omo buman no a wa ya de sanso na ese wo ye as penyin but obi beka say wa kan so ye mfa in a sense that so we share campaign regime MPP in opposition ni omo kan ye to the extent say government of the day no the state of the nation ba na omo nso the almost state of the nation aba sa nu ema nyina omo ye ya amane koduru say incompetent kura ba obidi say obi yes ebe kan obidi ho nti say at the time wa sa nu ema nyina ekoso na me susu say people like my father who are very enlightened in so submission no so I was wondering
why people like this are in the midst of near econo are omunye part of the strategy or the ideas to move Ghana to where we wanted to get to. Because share decisions binuma MPP as a government afa atiki anyhow ye kumwa you ask yourself say we have the men no was it indeed true say omo men no anala ye ma mema sa we the dukadaya you understand because say ohwe anumdwa ene nuema ye ka obi kasa te say Jesus Christ achiriba pe I say wonim ne besi chena o kan we a sisi o kan we a sisi na ebeduru se sisi yi yetisika so e come there we will never borrow the lazy man approach my governance and I'm kind of say mo na mote brofo sa ohun is borrowing obikura redeclare mama to understand say was in the 16 years old child say can borrowing kwa with me ebu man eya amayen yet say yes say obi to that level because posterity will judge you and do stage be ya na me nwanwa say upon my father's explanation one who said so they were charger condemn ho let them know that what they are doing is inimical to the progress and peace of this country say kwa say ibia me meti ha ya wo ye me papa yi o host me mitimi kan ye me pe bia kire in the name of politics mitimi shebo bia in the name of politics sa bo hye nso nyina no nipa di omu wure hyem na at the end of the day no be wie say ne odi ni wure hyem wa tu sa na mo ya boa mo betina be bia wote no wa anya kwatakora ama no ye be kan e we dey political talk na talk ben na nyame di be buo ya tan atemuda because me nim political talk ne whatever talk penyi a uti aye fita a wo kasa no me gidi se ne efiri wanum ba bia no no kra me mefa father wa hu ne me jiri why is a current sorry but the truth is that yen hweye ye kasa eni nkola omu wa chire omu tie omu susu se hwe pa kle ne dignified life I will live exemplary ma me na metu na anamo ni bi abomebra. That is the people are here Ghana ha other than political talk and whatever. But let me come to the substantive issue. Okay. The issue of Bosiabo. Mamen say enko bag biem. Ye kan den fa Bosiabo. Obiji from Nkrumah regime to Onuni regime car eda hoye 120 billion na DNA kai abeduru se wo no a yedi yewura asemu se wo se oba yetisika so nti ye sore masika no wa yi afiri ye to e de aboya bra no akoda ne se sese kura de wa woro ye ntade nyina aka se ye nko omofre ya abodamfo nti sa nuema nyina no yare hosem what Jessica you understand ese ode bo mine bra we agree China for yenim near president moves government in the movie here to ensure say China crab be part of negotiations abema IMF akọ sinisi nti China for nye ya tamfo they are helping us but say ne father sika no sa sika no China about 1 billion people ni nyina sika nti omuntimi mfam be 30 something million people you understand nti say nipa about 1 billion plus people omo atimi ahwe omo ho anya bia ka de abebo obosia na wo nsamu ma we you understand wo di omo achi say wo pacha and whatever fine wa pacha omo aye omo atusa initiative na abasika no nso aba na still no wo se sika ya ba idie ye cushioning se se gidi aba nti ye besan akọ job market e-levy passing say ye be pass e-levy die na ye ngina so a ye de pass e-levy bio e-levy ye be pass any sad fort and bag no nyina na omo ye no MPP mpenyimfo wahu papa bi ehye atade fita ye friend Ken bibi you understand Ken Japan
Ken Oforiata, finance minister. Well, you town hall meetings all over the country. Exactly. You understand? Diana now walker. Young IMF. Yeah, dignified nation. Yeah, proud nation. Fabika hon. Some women yina one can call anu yina 8 you. It could be say even in parliamentarian na omoye Ghana amamu akumano. Obi sorry ye say never ever the regime of NPP and ombeko IMF. Omo kano na omuhu ne sen nti atiefo ne mebe ya adwen se omo kasa te say Jesus Christ achiri ba pay de because o kasa te say wonim chena and we shouldn't behave say o pese o fa nyame abodi ana whatever eto so a wono nyame be yi wuto te say obi say ye tisika so a wa buti ya fa sika so a wasan abro ya atade aka ho saa nnuema nyina no ewo ho e levy ye kan o se ebeyi ya kwan nyina akoba mo hu fada o se ebeyi ya kwan nyina hospitals nyina whatever nyina and whatever saa nnuema ni nyina no se ya mpase e levy ayentimi nye njina so no so ba ko ne se ye pass saa de no a ebema ye IMF nkoye no ye nkobiem se ya pass e levy se ya decided say what's the name IMF na yebeko ya konso abra e levy no so ikoso ya di ya ho trauma baby aye kan say threshold kura say e levy tax kura kan no se omo di aba wansidi you understand nti yebu man sei yesom nyame yesom ne san na hwan na be bua ye tan se nyame be bua ye tan dia kwan ben so na saa kasa ya me kan menye the author of these words say nyame me gina ha ofori ata gina ha na nyame ebisa questions nyame huritra ba akokora amekai no because ne kono time akoya say ya fa binum te say ye nkwala bi ena ye nim bibia obeka ye kasa yi obi befre wo be condemn obi poto ba ne kan mi kan mudie he na ni records mu se omo aka ene die na ekire se nde ya ye kasa yi ne omo ka se ye nyina no ye gusu ayeye sa anuema no but opani unyi ni se but aya ye di si ye ni sunti ye pass E11 na ye introduce E11 no some failure e bianka yankwan me kra me ti he ya menya economist minim de te say me father no minim say en succeed ma mo mfa blame that is it ma mo mfa blame ma te say na me father explain say binum original and whatever masa obo belt a obi twen wo draw sesen kra e nworo obo belt a no obi twen wo de da ho no won twen e nworo gise o hinhan mu you understand nti mo anye mo arrangements yie mo feel say plan bia policy bia mo de political eye no mo de hwe policy no e don so chen na ebebu atimamufo other than that die na ye of ba kono road minister no ninjina so won sen say road to no wo yifiri ho even to understand say one seek parliamentary approval Ghana ya odia nti waye we nyina no nyame ma unhu se ne waye no at least one dwen ho na waye enu nti na E11 no anwie pay because ani die kura say ye de ma nyame no hu we mobo ama ade na agina no ya mfa ama no nti the rush in taking the decision say you best stop you road to while sir yenya approve budget ema E11 take effect that is it it should be consensus masa enuama bebiri you understand E11 aye kan die na vice president ba omi aka fa E11 ho so obe kai me a wo say yen tax mobile money because omo use 90% vulnerable say ye tax omo impoverish omo brofo no maka na yie de impoverish omo ndi die na baaye mo de bia mo kan asem ana mo tuntasu egu ana mo democratic mafa se ba omi na feel say obi na no ohuru no wo call lucky dollar de key ema IGP no ebreki jail no wetimi kasa biem hwe yen jai se ye huru ye ho yen decide se ye tu anamo a ebeboa Ghana
You understand? Say it was our focus or no. Nenjai anamua ye tua. Akwe say political dimension no kwa na ya dream wo. Say be police political yinwa. Ni ekwe na eko. Na president say nyame adom sika we ya baide ye kuku nti wo kope banku sika. Imagine that. Imagine that. She ni ekoso no amefada kan say yebeko ayino mefua so mejitum so say sa na say ba as a country no you need that kind of gravity ye betimi agrabe asase no agina yi but me ka we nyina free say we dwawanum dodo nti ese meka we dwawanum to understand say nipa feel say o ba no wo di o making scheme bae marking scheme ni bi na me dey where me ma comment yi. Okay. You understand? Nti sa marking scheme no me marking government no marking scheme a wo dey aba no wa we kura zero kura negative zero na wonya ye. You understand? Die na ye kan ya yetimi ye. Borrowing ni ya mboro. Taxation no se kura arehosem ne se he levy kura ye tax. He levy what tax or high yeden. You understand? Have you forgotten, say, few at the time, na finance minister, one or describe, say, was Shannon White, or Chili Ghana in the town hall meeting. At the time, I know I on the town hall meeting, no. Or ye emphatic, my who say, Nipa don't do a triato or may, no, and summer. Nipa ka crab into your cast, yanko tiato, Nipa ka crab, of which majority were in Greater Accra region and in then Greater Kumasi. And you know, say Nipa ka crab in a triadia. Then you better to me movie away from that taxation to production. I understand. Me say making scheme now mo dia ba no ho na make kan. The reality is that me ne no enemy papa ete ha any wunyina anim no kre no. Nti di na wan kan no kre no from the onset. Okay. Because yensem o say kan wa yi ne biem. Tax no omo amutua yensem ma. Sa tax yinti ena me for that we a train teacher. Say training college in Nuama ebata hon. Though say omo ko training college nya hon faso. I agree allowances omo nya hon faso. You understand? But yen nyina nso nim say when you are migrating from a certificate awarding institution to a diploma awarding institution, you forfeit the privileges awunya a certificate awarding institution. So when former President Kufuor was exiting upgraded the training colleges into D&D training colleges of education. Non naturally, no, we in your politics as him. Na say it here because look, the same certificate, no, teacher trainees, you know, or more general. The same certificate, you know, at the Winneba, Cape Coast, UCC, University of Ghana, Hefa Omoma, and this Omo etuetuya. Saying you know, ye the same course to your car, obeying. Think a good plan at that time for the president, irrespective of whatever he will get on the campaign, to admit, say indeed, this step are mine to take. There's meet many political points, but me ba meant to us. After all, why we na in severe. Say he say why ya dear to say why untimintia. Untimintia, utia kra sope. Obi abobusia ama ne ba wura nursing training and teacher training, thinking that at the time bia ne first year be and no wo benya ne allowance o ma pan no na be tenafi. Why because of obosha undi so na ama obi abetenafi. Nti tax ayino de omunim dada e na omo hye omo bo. And a marking scheme na me hwa means mini bo machi. You understand? Nti no time aduru, time aso. Say Ghana no, yen try as much as possible say ye way of doing politics no. Enkoye say hwe no kra ye de tete ye mba wo fie. Ene no kra ye politics enso wo ho. Nti say anuama ni nyina no ha adwen. You understand? Ha adwen. And I believe say my father di here a very noble man. You understand? Even in his own setup, in a region we find ourselves in, you understand? Look at what is going on. Is he pleased with it? Some of us are worried. You understand? We are worried in that we are being led by people who have not
omu ni the wisdom of omu pia omu akogu echiri no omu say nuema yebeka but Ghana no exactly. Okay. Exactly. So if my father should be a minister, my father should be a minister of education, do you think that he would disagree with me? But I think that there are certain things going on in the educational sector numa nka won superintend over. San we man nyina san krofo yi omo wo he. Ena omo amubu man omo ye man amamui torokan asei. Eduru stage bia when I look at him meaning said I will refer say when MPP were saying we have them, meaning they have the men. For example, yeah. They have the men. They are not using the right people to man Ghana. Okay. Because some former your friend is saying for regime now ministers in your opinion, your friend is saying senior minister. No. Presidency hono. Okay. Oh, Father Kai me. No. Oh, yes. So, some microphone nyina wo ho. Kwame mpieni mu se hwan. Omu nyina wo ho. They are not hiding their feelings, but somebody will not mind them. Nti say me no we prayer de na nyame adom me benya ade ni wi me no we san ekon peden. But that is what is going on, and it's hurting us. We must let this come out. Sir, factionalism no ewo omo govern this country no. Higher. We are using the wrong people to manage this country, all because of the fact that those that are good, those that are capable to manage the affairs of this country, are deemed as being affiliated to Obi. Somebody. I'm sure ebe COVID-19 aba biema ebe sanyaba ebe higher. And that is why what is going on is going on. Ne ekosu nti wani je ho. Ne ekosu say aban obi abe sorry president beka say an Ghana beyond aid. Wogusu ikan wo. Nso nura ya omo approve ya di aid na ayira ye sign copy bosia. Hwan na ye dada no. Ye dada hwan na ya nyaden edi aja nchirimba. Then I think that is about time. Okay. Say in as much as I may admit say near na omo kan nyina ya numdwa no me san entreaty omo say we de eyon so hwede ma omo mama adwa nanum wa twam nana wadwa wanum aba ba wo de wo mu kura wo da so yi ugusu yi dwa nti munjai na ne no kra no a Bible ne Quran as spelled out wo books no mu no yem fire no ne hu say ne mi kan metimi aye de na metimi aye a pakle ne beboa me ana sister nyako ne beboa me ye connection na nyina movie yes political parties wo ho media mo selepia metwam PNC ye be fa man no a na mo behu mo timu a former president can say former president can say wo ye security ewo government mu a ye chen say wo ye secretary ewo opposition no omo fam guide omo ho say nyesa. Look, I'm reiterating this. They are gradually giving power to Obia. One bere kra say one beje. Because niema koyi na niema kan from A to Z amabeduri kan ye medi metirim ne kan ye. Bia ya ade a omo kan. Bia ya ade a omo ya contrary di ne omo kan ya. Omo ba ya omo ye. Ndi father wa wumi na debia obema me house debia obema me tofe na me banso a o se firi hoko se na nipa dom wo ho nti na me de tete me ho nti at the end of the day obeba catch re oba se o soma no ana whatever se o soma no na odan na chi a ya hwe ne dimi na otimi hu se wo mfa bu bia amma wo sana mpenyimfo ye and yarebonia say okay. Na the future is very bleak for us. Medasi, Orabdo Samad Nuridin, PNC secretary, ewo Yabuno Mantabimu. What journey live on Facebook about SOMPA 98.9 FM, SOMPA 98.9 FM. Na yanko Facebook ne social messages ne kakra sana yako enkoma etosumi enu no. Tew. Eframe Abdul Shashid
ana Shahid of game Abdul Shahid or say me wo Pakistan na me hwe mo live Pakistan nyame fa okra mo ho ban nyame mo ho ban why da kam be kasa asmatwe asan da bi nyame mo ne ho ban ma bi wo ho nyame mo ne kra ho ban na ba bi obefa bia mesra Yesu moja ma why Yesu moja ma ho ban o ma bi wo ho a wo mu a woni ahoto o ma bi sei oti mu na oti ka tai kura pai kura diso okuto kakra pe ba bia akɔhye nyame emo ahoho a Ghana fo ewo nkrofo amai so nyina ho ban na womu ewo omai Ghana mu firi nkrofo amai so de they are assured of a peaceful nation a womu team Samuel Tachi en wo say osofo na no wo kasa no medwen say wenu mu nesasa womu sode na publicly womu kasa de tia LGBTQ1 afei National Cathedral any sabi chop we kwaso wo my Ghana mu ye frame Samuel Tachi me hwem live e wo Norway abrichime ye da CP o messages there no embra live on Facebook SOMPA FM SOMPA 98.9 FM YouTube SOMPA TV YouTube no SOMPA TV o join ya na odo messages na to ha my na fei ya kenkan e wo me mind dwumadie so ama but baby ebre adri no de wo woni se Yera Collins mama to yen krasa babia ne bro no a wotese no ensuo ne nkofom kra no ni se ensuo so tom na wona musa ya na ehu nti we de atiefo nyina ejina na namu asre ama mo se bia obi ante ndi sia manyoku anam sini ka Yera Collins mama ne yeto nsa frɛ no na ka waboa ne ho ani na nso so nipa hyehye na nyame ne pɛ ene oye enti nyame adwiregu nsuo na jemu a babia owo no ontumi manti yesrem ma ntene nka hanye sendisi ni bia manne ena pa kle ni nuru beka gu wo so da bi nsuo no na asi ne kwan a wantumi ama omampani akufo ado kumawu aba ekoso ne nsem kaye mu campaign yemu asem bia wo kan aye nya bra edin kan a wo kan sa asemi ni wa kan ne pen bempenu se opese obefiri so no afi 2025 Nana mamu aba wiye 6 January na ban foforo mampani foforo si akonwam 7 January no nanka onipa ko ni free NPP amanyokuo mu na dia na kire does that mean NPP be ya adwumaden aka akonwa so ana NPP be fa patapa kwan so say na obia te na asemi ya sisifa me ba cho messages no fafa me Facebook ne so SOMPA 98.9 FM SOMPA 98.9 FM overclear ma mention no so ase ho na nuru ntumi ho me kakra me fa se me da wase SOMPA FM ye tia ni se ohun ensem ni bi wo ho a ya na se ye tia ya ye ntu ebu ase na ye mfa adwene a enyina esom enyina amoyosam enyina abusua ntitemu ni bibia so na yemfa enka wasem se me kwa na me wachen ka meka eye religion sa buku no sense ma ba yeah na ka ba so ka se kam kakra but o de ma menko no straight me bia no problem no person da person ye ni bia because no say ye na na do e ka kire ye se bosia ye nwie ye obaje bosia bio na Ghana be sa akọ wiase asikafo international market no enchen ni akọje bosia edie na sa afọ bo yi kire wo se na nado ka kire me se on se me ka kire wo se na nado ka se Ghana de ye ntimi nkọje bosia bi mu a anka me kura ne ho be ka ne ho be me wo pa e kire se onye ne niema yi enti ene ntimi nkọbo bosia because bosia bono enye bibia ke so sore ya no afa untuma gukom na ana afa ofugu ahye se mekopa bosia ye ko IMF yi no me no etie kire ye hunu kwan a IMF afa so ahwehwe ne yemam bra ya bre ne niema ya ya ansana saade we eba nti se aban bi ka se obetumi akwakoje bosia na e kire wo se ono ankasa wongidie e wo no humu se ne wo ye no ebeboa na no so betumi ama na ho den
amna timi akɔgye bosia saa pepepe na mde ba bɛka saa asɛm yi nanado o ntimi nka bi fufuro bia because to me aban a efiri ya fourth republic wayɛ adwuma ɛwɔ ɔman mu ha paa ɛyɛ MPP aban ɛyɛ nanado na mamu a efiri 2017 ɛde bɛsi nne ya me no wɔkasa yi ɛna wayɛ adwuma paa aban wo yɛ adwuma paa papa kofo kora de ma me say aban wo yɛ adwuma paa obaji so wo kyerɛ ya because the system a hwɛ me nua ba ahu nanado ne nsɛm a mpanifo binom keka ya ɛnɛ yɛde yɛ fene ɛna aka sɛ tisika so na aka sɛ yɛsɛ mu adeɛ baako a ɔmo yi firi mu ɛyɛ sɛ ne nka sɛ ɔmo de ka ho sɛ all things being equal saa de na mba ɛno kwa ne adeɛ a ɛma nti Nuru is right so ɔka sɛ na wɔn kasa ne nyinaa kɔ Yesu Kristo abɛde akyire aso onimdie bɛsi bia because nanado adeɛ a yɛmfo so ayɛ ne wiase ane sɛ ɔba yɛ no ne mpanifo yɛ ɔmadwen sɛ ɔmo de Ghana bɛto mirika wɔ mpuntuo mu ɔmo mfo so ɔmayɛ ano no aban a waba wanya baabi anto hɔ aban a waba wansɔ amanyasɛm no nsini ɛnyɛ sini wɔ hɔ ɛne MPP aban every sector of our national development betumi academy sɛ simbo sɛ MPP aban ayɛ bibi wɔ hɔ policies ɛne adwene a MPP di aba no ɛyɛ nhyehyɛeɛ a menua sɛ yɛde amanyasɛm to nkyɛn ne yɛsi yɛdi so a ɛbɛboa yɛn just sɛ nneɛma nyamba mu nti no yɛadwene yɛ sɛ ɛde sɛ deɛ me nana kan sɛ bɛrima deɛ ɔba na woyɛ bi na anyɛ yi a yɛfrɛ wayɛ bi aguo ɛno na ato MPP sɛsɛi because MPP ɔmampanin nana do baeɛ a as far as 2017 ɔhyɛ aseɛ sɛ sector bi a wɔ develop yɛyɛ akwan yɛyɛ schools yɛhwɛ ha yɛma free sini a yɛyɛ wei no na wɔnim sɛ biribi bɛsi n'akwan mu and that is the fault and a mistake a wɔyɛ sɛ yɛnhwɛ sɛ saa nneɛma a yɛyɛ yi sɛ bɛtumi a wɔyɛ bi ane sɛ biribi ansi ɛwɔ yɛakwan mu na me sɛ ɛkɔnsofo bɛka sɛ all things being equal so sɛ wohwɛ asɛm a papa yi ka yi a ɔde kyerɛ wo sɛ wɔyɛ so confident sɛ aban wɔ yi ɛyɛ adwuma na adwuma no a wɔyɛ no ɛbɛma Ghanafoɔ anya wɔn mu gyidie asa ato aba de ama MPP bio sɛ na no ka kyerɛ me sɛ o saa berɛ yɛ kasa deɛ sɛ kɔba sɛ mimi fira konwa so a me deɛ koraa no menyi ni sɛ bi kura nipa a me hand over ama no no ɔyɛ MPP ni a ka bɛyɛ me honwa na sɛ kyerɛ me sɛ ɔno ankasa ɔni gyidie wɔ no ho mu sɛ wayɛ adwuma okay but nana do ayɛ adwuma MPP ayɛ adwuma hwɛ ensɛm a yɛka no sɛsi a no ɛyɛ sintɔn nketenkete bi a aba yɛ amanyɔsɛm mu ɛna de saa nneɛma wei aba but ma menka nkyerɛ wo sɛ aban wei anam a wɔtuo mpo ɛnhyɛeɛ a wɔde gu akwa mu no ebie ne hɔ anka yɛ mfomsoɔ aban wei baayɛ agric sector health education saa nneɛma no nyinaa wɔsesa boa no infrastructure akwan interchanges na wɔyɛ wei wɔ ha yɛkɔ railways yɛkɔ fa sɛ nipa nkasa asitira mu interventions a wɔde bɛboa yɛn ama sɛ yɛkɔ wan ha yɛn kakra ɛyɛ nneɛma bebree so na ana meka sɛ aban wei ɛyɛ n'adwen sɛ sɛdeɛ tie bi a wɔbɛtu ɔde ma no bɛtu mirika because meka sɛ ne 2017 ɛm sɛ n'address baako mu ɔkan sɛ ɔpere ne ho ɔpɛ ntɛm sɛ I'm in a hurry I'm in a hurry to develop the nation 2017 good ɛno na ɛkyerɛ wɔ sɛ na nato sesa nneɛma nyinaa bɔ so na ɔno mu sɛ biribi etu yɛsi n'akwan mu biribi etu yɛ aba a ɛde wɔ haw bɛbrɛ yɛte hɔ yi ɛnɛ obi kasa na nato kasa ɔbɛyɛ sɛ yi but wɔn kanka ho sɛ nato kasa ɔbɛyɛ saa no na covid ni hɔ wote aseɛ na nato ɔka saa no na Ukraine ɛntɔkwa na mmaayɛ Ghana yɛwɔ ha nom yi yɛahoɔden nyinaa ɛyɛ fuel yɛahoɔden nyinaa ɛyɛ oil sɛ koduru baabi na sɛ Ghana ɔyɛ ho nsɛnsɛm kɔ soro a yɛwɔ problem ɛno ne yɛ haw kɛsekɛse paa sɛ wohwɛ MPP aban ebire bi a bɛba akonnwa so mekae andɔmampani dada akɔfoɔ ɛduru baabi ma fuel oil ankɔrɛ baako kɔ $149 sɛ $147 so ɛma ɛkɔ yɛ ama ɛkɔduru baabi no ɔmampani akɔfoɔ koraa kaa sɛ dabi deɛ ɛduru ne deɛ mesɔ mu a ɛnsɔ na meka sɛ mede ka ne nyinaa ma me Ghanafoɔ a meyɛtua realistic price for fuel a Ghana yɛntumi nkɔ anim nti ma me nso sɔ Ghanafoɔ mu ɛno mu ara na nte so ɔhɛ aseɛ sɛ ɛba kakra so yi ne ti afɛ na amanfoɔ hɛ aseɛ si ɛbɛtu detire na ɔmpani akɔfoɔ ka sɛ o
baby aduro no wo se Ghana ya trase abokado do disabre ya enema kɔ fam kakra yi yɛn hwan se yɛbɛnya ebi amfaso kakra ne ka na yɛbɔ no yɛde kɔte so bi Ghana fo nti bi da saa bre no ana yɛ force ɔmampani ase kyenkyena wɔnte fuel so nti mekai sɛ ɔmampani da Mills in campaign what the message be by say oil and a Ghana for a buying a ɔmampani for buy at the Ghana for no opesika at the ayamano yourself to already oba or bet till fuel so drastically a kaisa abrofono what I say and indeed yemisa say or buy even time na fuel abba from one Messia Koyako can $147 per barrel that time and so ɔmampani Mills any ɔmampani Mahama Abreso a buyer as low as to $29 sabre near to fuemu sabre near the sumu ya misa say a dear no ɔmampani da Mills a catch the yen ya misa say ɔmampani da Mahama a dear no catch the yen mekai ebra yam found the to us all baby to us all ɔmampani da Mills sabi ebra wonya no suma nkyire wonya baby ko ye na ɔmampani da Mahama to us yam fa no kran to nkyɛn but mekai say 2012 elections ɔmampani da Mahama be catch the Ghana for nyina say si eba obi a wayɛ lucky na watimi asiesie ɔman economy pa ayi ɔno ɔmampani da Mahama na ɔdo no ɔyɛ head of economic team a ɔmo na atimi ayɛ ama Ghana ye growth akɔ as far as 14%. Yako up to 11%, unprecedented. No crenso. Yeah. What you say? Enti, me kasa na monte bubi o maiso. Oja ne campaign mo catch the Ghana for say. Say obi at lady foundation. Now nim foundation no say the city. I obesi dana say. Obesi dana say. Enti wono mampani da Mahama. And one lay foundation na. Ebi mada. On one alisa foundation no. Say am fa mana nsi dana nsi so. Near the command MPP for yet means dino because yen a foundation. And indeed, Ghana for your sense be if it's some kind anymore. Yet to Obama 2013. And there's no country. Satam na your dollar and once my diama every before Nankasa becomes a fiddy a motia bicrana if you $1. A choir make a drew baby. Sabren po, Nasabi, scared the better. Fuel kura de gu apawa ye generators ne adare kura no ne ho asema ye de amaye enti ɔmampani na ɔka sɛ ɔne de wa lay foundation papa ti oba beto asi so na ɔman no esika sema timi akɔ nanim no ne ɔno na bɛka sɛ afedi wa we na mama to dompe no de asema ka kyerɛ no and these are the people and na ye heli wo mo sɛ ɔm de ɔmo bɔ ba be ye bibi e de na NDC for wo ɔmo bi na da Muhammad de na wo time no wɔka sa asɛm no e de na asi na hwe maaye. What you say? Ɔmampani da abrɛ so ɛna saa abrɛ no country ya ɔmutu fuel bebrebe ya ɔne Iraq fo ne yifo ntɔkwa yi David nye Saudi Arabia nkasa Ukraine Russia de sɛ na anu ya ɔmampani kufo de ne ma saa de ne ba yɛ saa ntɔkwa ya sɛ ya bi ɛna Libya David is it Iraq na mse country bi attack wo nana bibi saa so ɛno ɛna nsa no mo yɛ major producer for oil ti e ma yɛ kɔ saa ho kyerɛ no mu and affected the whole world and some a yɛ ka ho asɛm na anu yɛ me deɛ menka sɛ Ghana yɛ heaven menka sɛ Ghana yɛ yie but the kwan aban we afa so mpo watimi amanage ɔman no ama sabe ɛnema bi a yɛ essential commodity a etimi to ɔman no mpɔn no yɛ ho ankyere wɔ mu yɛ anasum mu yɛ short fuel da sɛ de aman bi no so mpo developed nations de Germany no na man for sala koto fuel no e bia nsi wo Ghana no kyerɛ sɛ aban we wa bɔ no ho modern pa dia kɔ so no enye bibia keke nya man bia de timi survive wo mu ti nana do timi akurakura ɔman mu akurakura mu apem so abedu sa abre ya ye nasum mu ye shorto ɔyɛ de ɔman mu na da bia akɔ filling station bia obisa ne bo akɔsoro de na so nya bi tɔ no kyerɛ sɛ abana bɔ no modern ye kasa nyina so aban gusu a ni infrastructure development onya into ba bia social intervention ɔde ba ye onya mu into ba bia ogusu akura mu me nkasa ne me nyina ye papa because we is a free high school oni ba ya adwene say ne ma bebri wo mu a ayesinto ne ma bebri so but in this case aban we me se da bia me ka ade ye say ye mu binom ya kira de o senior high school da me ka se brebi asa se ma mi remfi da ma me bi fra tonie aha me ni ma kura kura no ofra se e be sun ye
was school on the or just send a ban or yard, dear. And the engine was to second near Jenna. A cobassa fees na general at the beginning of every term. Sakura the best school, between school fees now. Obey your Juma, yes, Canadiaba. But I dear ne kuno a admission fee. Okay. Oh, we move for front. The case will tria. That I'm saying around 700 BB. Nessa mammy betria. And what catch me pain say. Says Canada or Pieman Church and Cacra. Now, Onya Bumuno, Onya Buma, and that was a dear Cassia, near Cosudia Ghana for Nisia. About time, baby. No moment in Coscunia Sabia Sabi, Cabosumi and Sano, or Preconsio to Timeco to Tia High or Yadocono. On to mean you, but a quiet crime before over school mono. Nay, as some mano. And nay, your father said, Biaba, I bet say we ain't near a fee. Saha now for Namuno. And indeed, Mekacha will say, Sa baby so by ye, we see import polyclinic, and as we see hospital. Ama, SOMPA FM. This is Bia, may make pay with the soon say. So one penny and ado, ever I know say. Me my metro school fees. Ghana for being school said near Triano. And this MP and this Abrensona. Sika or did feed this to second for. Sika a feed to Yaman for. Sika a feed St. James for. Sika a feed Methodist Technical for. Sa 4 schools in Guan. Within 4 years, a bet me a hospital. Ama this is Bia. Make up Sunyane ha. Ka 4 years no gonna be, you know. Nankia wo modern hospital. A ya buying a sea. Okay. So I buy will be trouble because and I buy with dear or buy 1 year she or more can be as well. Nothing who I pay be on priority. Now buy where I'm in at say a woman say ya dear sabi. Can you get away? Anoma Debbie Ania can say maybe school, maybe school from 4. Sabrina will be from 4 no. Now and next time I don't know okay meaning say labor office but Saturday or labor officer. Oh yeah, school now so you're now pass pa. Now the crata to labor office. And the a Juma bar near Fro. And yes, I calling some because on the answer and what yes, I didn't be. I will ne Nabra Bumu a pay. What you say? Sabreno, oh, yes, school. Certificate they could out from 4 no. Now to me, I the soldier. Who was the police here, ultimately the cop. I do maybe a year basic certificate. Not in Cocoye. Okay. Tinanu ya near May area BC. Near the coin. So we are BC ya. Because you pay Ghana, un year school. Because some played your son. You can't pay by mobile bank a cry and foul. And on the basic certificate emoji and there, Wasi, and I say SSC. What you say? This uncle did not say, and I'm very school BC or school. Oh, Diagro. Now to neck catch say, already a woman say, Sabi so here I catch a school no. Only ye. And unti basic certificate are more between the police, call the soldier, call migration. Acquire Juma office by Biano. I Wasia, a senior high. It's a more Bia walk with yes school free. Must say Montibida. And she says it no. Because because and baby junior high. Or we St. James junior high school, our Roma Southern Etiwa, where we St. Mary's, where we Secretary. Uncle he. Because I cannot cover be I am more Jumania. Debbie. What you say? And when I see a junior home, until I buy or buy ya, we are not going to say on it yet. Our money baby school and Kawasi. Until who are this all BC? Anka BC. Never call any mono. And another buy. Sa achievement way. Ghana for you. If you do a grind, another crowd of Bambi and watch the and then collect recipe year, so and I buy near my to turn a baby. Sa time one year triad missing fino. Near Tony Macron and school. And the brave drew ya. Schools will be no take advantage of the parents. Near Joe Musica, who know a month for a woman, one call Musu, say la banning you know. But and there, who could be more? Headmaster B, headmistress B, senior housemaster B, senior housemaster B, a BS store with the fee. Or Tony Mana, may say, there was a time I make copy a nursing training her. Echo school. No more J. Macola B, our honum, near the name Echo. Now, what near Bowisua, no, not the actually, near the atoll. Okanabo, your boy is no, you now the actually near the Amawomo. Now, a dana near Timuna. Nay, I just any mano. Abronoma. We have a tia. I mean, as a dano, man, says me as a me trabby beer. Can we say beyond the complaining? Prior, tintinity tia. Any mob, who do a pa and this mohon.
Many says school no jai and Sunday manager for the next 5 years or measure to school no. Okay. And yes, collecting them. A good heart, say, a swallow. We have said the unbound foot to our bone. The big will be a best of 5-6 years. But yes, yeah, way every year. Yeah, you so I'll list where your barb on tip prospectus. And why are we say collecting those things? You can't want some move. You didn't ask our buying. So buying a year. Go about the oversight responsibility. Yes, yes, but if you see a cassade and once a month, GS Musano and call GS and so Munita Sadiano. And my parents. And deciding my way across Nano, share. I buy we. Ya can say, and near my young papa or why dream of home. What's your buying with policies? Back home, any planning for food and jobs. Obeka to be a failure. But I have been here what the Abba, Echa will say. See to me so many years, so many years. A woman, and indeed, I asked some papa so. What you say? Come up where pa. One district, one factory. A dear ma on my corner name. Industrialization. Obiaji to Mr. Ghana. A dear a boy form, say. Ye be beer producer no. Ye are. Ye fanasa. They are common and see a quackotom. Because I may walk to sec. When I'm call I discuss any money we are. And I make sure almost say. Fiasa will be a drug fool. Na wako tu bayire bayire na wako tu ye no tuba bayire mu abako no ebi akoton ma oba bi a oye oba pese wo edwom 10 cedis. Okay. Sa bayire 10 cedis no oba na ko to bayire no wato firi kwani ni ho ade a chen ye no wa pen kotom de kakra wa pen wo kakra wa pen katie wa pen momone wo de ayesi kakra atwitwa bayire na ye de ma ne 10 cedis no akonyam bese 100 cedis. What in toast in the meconi, Jane and the moment or the year soon free more, Obenya bese 50 cedis. I'll buy the back on whom. A dear chan upon our querina or cotton by the money 10 cedis. Or quite fumuno, or far by Mamma or Bapis, no cotton by the nibi. Macuma cunum, ya the money 10 cedis. Till num penna by Mamma by them slices in Numuno, or the 10 cedis now the command Nina. Sa by then Mamma could, Mamma walk quite fumuno. Eye djuma bre okodua bayire no edo ho besa busumi nsia afe ansa na bayire ne ba amene tu ade abadwomu no one maame na woto ya enne na woto bayire no ade achi ode ano age ne mfaso awie within 3 days waje ne profit wate ne sika enya ne mfaso hwan ena djuma na maame ne ye ho mfaso ma no. These are issues are nti e masa ye de bibi say planning for food and job oba no matter what say yantimi anya bi e wo this bia mu ye anya bi ama man bi ana this bia anya bi no. I one very reasonable policy. It's like any night too. Near Jim who say, and any night some. Oh, I hear a crano when the young baby I mentioned Janet and another day are dying. Principal, I will say, someone can tell you to say, me how ni. Actually, what to an amoy dicaya. Over the two as how no so. It is what you to say. Adia MY and say a toy near my you queer Dumahonia, you produce and farm produce no. Ya de call a man saying just so in that raw form no. Nien start say ye benya de city bia mu emfiri djuma ba ko ni adan dan niam so se mpokoko no kra ni ntim fanya bibi wo ha ye nya no oil keke. Okay. So ho na ye mfa nkodwa so nkoton ye nso ne so ye nhye na eno achi no bi kra ye nyam so ho ni nya kokoko pada keke kra ye mfa hwe mfra ni nkoton no ene ye one other reason ema one district one factory eye one major policy ye me ne so mu ankaye. Okay. Sa we nyina aban atu ho na mo adenti na Ghana for ye mo sa anche nyina aba so yes nya hakra wan che ba bia bi wo e bia masunya ntidan ti ade no sabi enye nyansa sama na. And this political is an man for kasa. So who ne say these among other policies na bema MPP returning power ma oye onyina so mo mampani akufo enti ma bebre wo hwe se de ndai ahokyere nyina chi akwan a MPP ba ye waye railways, education, health. One this one factory. Ya ka ho asem yi. Kakra yenya e wo man mu. Empo agenda 111. Ekwan aban we fa so say ne hia mu nyina chi no. Onya sa ne me ngu ba bia. O som no waye bibia kakra. And that is why o kasa wo kwaje bosia. Me ne ya adwene. Because oje bosia dey develop for mine no. And indeed, sa ne ma we no. So we start bibi na kakwa mu a. Fa so e wo mu ne sense. Yakoje bosia initially at the start in the first place. So abana ni bia amfa ntoa so. No anwie a ma de sia na nya ho mfa so a. Yakoya na sia bai. Sa ne ma we ni nyema bebe no e ka ho na aban ne say. Gidi a Ghana fo anya wo mu.
and why the abuano umpo nansan ya nima mu ye den kese a ne ye so ba bia ne ye nso no ebi no kra ka so bedu ba bi no $7 no kra ho ye beton ba 50 cedis what you say ene nyame adom enye eye de nanso kakra de emekro no eye ye ba the abadi of confidence say kwan bia so adwuma a waye ne de oguso a wo ye no by 2004 yen konkoto aba ne de 2024 yen konkoto aba no na Ghana fo hu nsakra ye bi okay enti sa ye hise ya asa aban bia betena so a mfie nwotwe mfie na first ne de ama obiem mfie nwotwe wabre kofie emfa ho ne ade papa wo ye no me ka say hwe se ma MPP kwai ma ne to aso from 2008 e bia Ghana nkati ba bia tie what you say but na hwe bia yedru enti no me ka da bia say Ghana fo hu adwuma papa mo mpeni nado de enti a wo ka asa no eye adwene a NDC for the two Ghana fo trim oh ya de ayi akumawa bato ene ya de be kire MPP fo say Ghana fo ho omo ho afro Ghana fo mfo mo nye hwe ene do be ya say Ghana fo ene MPP fo mo cheche sika ye maye ni di kumawu fo atem maye ni di maye nkasenti omo kra because sabi omo de won adwene ene to ye o ba say ho ye mo stronghold pa antino u really kumawu a anu na me ka kire o say na NDC fo na ka hu say omo ma GCT na kire Ghana fo say but omo increase your vote pa oh over 1,000 votes minyaba ya wo system mu a aban bia oba ne na wo bedi mfie nan na ka to aba vote so beti eye trend a wo man mu ba bia ni ho wo hwemu a eye na na do kura ni nipa the first time a o win knockout no so to me win knockout I want the second time na bi nsi wo Ghana ha knockout second one was second round. Yeah, of course. That was second round. No cut I say partial first round na na wie. And they knock out na can want some. So, into na do kra ni pa wa chibu sa de no. We about to say mu. And that is why the man is so confident to say. Okay. The say ya wa ye de gu akwa mu. Ene ma oguso a wo ye no. Enu 2024. Ghana for be sa to abama no. Amana hand over. E de ama MPP. Okay. Candidate wa winning elections for Ghana ha. Obeto 8 years in so. Me da say Ora Clement Bonsu dodo na abon mrane se Parkle New Patriotic Party oba ye Facebook abo SOMPA 98.9 FM SOMPA 98.9 FM na ubetumi ahwe live now the comments no at your comment box ni akenkan the amount pacho wo ko YouTube so a SOMPA TV Mr. Nuridi yentie omampani asem no wa dwenkyere wo ho So, ya papa kasa na ne kasa no a ne kasa na o kan ya no me gidi se enye ya yeti ha yenwanwa because politician dey sa na ese o kan se ya hu ni enu ema ekoyi nyina still a obeka se omo mbody ye sa na Ghana ye nyina epe because my no obi a stakeholder wom nti se wotena ho ma obi edi man so ana obi preso obeba bedi man so and whatever now see bia o tu anamo bi na on tenetene no a wonso wo man no bi nti wonso obenya ho nsunsuanso nti president akasa yem se na nisu adi hunu no se ebeba mu but as to whether say eno nso beba mu no another thing. For I have been able to predict 4 elections I call Ghana. And Minfeli be the last time now. Yes. Okay. And I'm telling you 2024 will be a miracle for MPP to win. Miracle. I'm telling Omanyane Fuane runoff. Na no No. Na knockout no I'm a father can first knockout no na mama na nesi tutuye. Second knockout ya what they say shaking the kura those who win. A depreciate marginally. You understand? Was say a number but the signs are very you see I have always said things are na miribia. The last time I said it here people call and were lambasting me. Government be our power. Yeah, one hand over Emma opposition. Okay. Because a drew stage be so meaning say
Only me ya dream says a government or power or Doria time for change and dofua. So only me ya dream sir. Okay. Because they see you ankasa ye kase 90% of people in MPP who were known in 2020 from 2017 to 2020 binum wo ho a na second round ni omo sideline ni omo a omo ye party mba nso many omo nyina das wo opposition party yes omo pabom nso ye nyina abro pepepe wo opposition kube na ase ye nyina da ho you understand ebanesa party ni create yaw or create more enemies than lovers and obi wo party num kra na adwen ye ne se ana wo susu se endie ye lusu na nyina betina fie or they been saying it yembro pepepe obi be didi eje bi na omo nhwe yie omo boro kra nye kuba ase a ye mma omo nda ho sa nwunu no ye mma mo mbeda ho da ase ndi you see so that is how it is nti say government no the party in power no ebe try say we be mashale people are omoye known people that speak for listeners to listen omo amutimi diverting nipa adwen ewo nuema bi those people are sidelined. They are not given the opportunity to come on radio and talk. How can you win with that? Okay, you understand? San krofo no a omo started communication even ewo kurum ha from the time ye started ba yimu 2008 mu ba no a omo ye die hard communicators of even MPP aye ka ho asemu nde omo wo he omo nyina ate ase. You understand? Die na ma omo te da ye hwan na yi omo free mu nipa no interest ne den the interest is selfish interest and now pay the interest of the party in going forward. Nti yewo party mu a yewo country mu a political parties factionalism no endorse e supersede the interest of the party no a ye nyina don no. Nti se eba ne se me na me ra ne bibi na kwabena be support park lepe me wini a na park la dane ma atamfo. Sa yare no ye yare boni. Seriously. Sa de no ya ama nipa bibiri di yaw na yaw nso obo mpa gra nya me beti o so nti sa nnuama ne nyina wo nti se president ka se wono fele se wo be hand yes ne pe no sa nso na ese wo ka I think say wo ye na afam de na afam de no de na PA for enso ya ni en de meka but wo ye na afam de some of the policies like my father indicated yes good but the implementation very bad. You understand? Free senior high they taught very good implementation say hey teacher cry na teacher bia obeka bibia fast free senior high no o te ho eno cry o letter o mo de be fa WhatsApp so ama. You understand? Send me money nyina. Me say WhatsApp so na pepere obetin pumprum na obie ya omo say wa ko kan sei ne. Nti say ya mother free playing ayini nyina e ma nipa express omo opinion e wo nuema bi ho a. I think say ye nyina ebe ku atiaye. Then I think that yes, one say we make it comment no. We make it based on ebian modembo. You understand? But as to whether say modembo no Ghana fuenia ombesan atoa ayine is another case. In fact, Komawu elections no surprising me kakra. Surprising me because those the stronghold of MPP. So we had the last election in this year 2000. You understand? And MPP enya almost 14 omunya but say ohwe ne na ekọ Ghana deda ekọ sikasemo aye din nuema aye tutumu ni ade na still a omutimi ateni that vote no it means that say na makan run off no omuyire omo ho ambenya akọ but as to whether say the results be free maba no yes you understand but still have some people that feel that the government is doing well and whatever on the side of policies are more ya omususu say ene ne be engine so to say free senior high father mami what's the name
planting for food and job. Mo board there no still a mo de kwa akra. Board there no a mo de call you know. Still a ministries no. Ebuona na akuafo no bi ne mede women na mede man bi ne gye no. Na ne enso mu yi antie yes ye bi. We say ebuona normalize nti and they said biko. Father, oh yeah, hurry up. Oh yeah, hurry. But me can say sa de no entimi boye nkwa achiri. Niema no ne say hwe eya na senior medical aka no in implementing policies. Let's take the nation first. Say in implementing the policy na wani akoye mienu political gains a obenya any whatever eya na succeed na ye hwere sika nso sa pe na policies yi bi ye say kura menim say one village one damp yi wote ho asem a baumia ka $1 million for constituency be say wote ho asem a you understand sanu money nyina no hwe obete no almost $1 million for constituency o ma package ayi bi any ade we num nyina enye transparent masika number constituency ho embe gu assemble $1 million there nde $1 million for constituency nde 1 million about 12 million Ghana cedis meboa eye 10 times what comes assembly ho maybe my friend is a common fund and IGF and almost term no kra men father say ma nyina chen you understand say me money nyina na eba nti say $1 million eba omufutu mu a I think say nka impact no ye be hunu more glarer than they are trying to let us understand say omoye no ntino Bagana so ade ba ko amasen stadium hu ni say wo the policy beba obeye sincere to Ghanaians na we kase o ye ne beboa Ghana no you will not be able to perpetuate your stay in government because niamani bi that is it because niamani bi say tro no akokwa ya ma akoye fried rice ama ya obi ape you understand nti eno nso no akoma all the time no say say Professor Mills say father Bekaya Professor Mills governance no na superb but ne no ye ni nyina wo de sisa nuama no se na nka wono a na be say akọ 2012 elections an ko be lose na say be ehu okay you understand mama ebenya sa mantle no because of sympathy voice bia prof nka bomu a wo hwe media meridi mifia asem and whatever mere memede me pasunji to the extent say na former president Rawlings epese wodidi the political opponents no what can say that be meze me pasunji this annuama ni nyina no na wono a the political party no niema bi wo ho a wo ya omo ani nje ho omo benya kura omo mba opposition this annuama nyina ka bomu a I think say na ewo effect ewo bia governance mu and yen so ka ho na saadi koso say MPP bit me asan make impact senior president yi kan ya I think that shanwa chinchina omo ye say her constituency we omo disqualify we nko unopposed sa yare no so esan yare bia ba ebechi ya be ha adwen omo njai saade no and that is the problem ama bibia aba nde ye friend say huge parliament say hang parliament hang parliament you understand them a bro for number nti sa nnuama ni nyina no until say ye beji atum say ye be ma level playing field ama emfa ho ni nipa no stature because NDC dia omo ye mase ya wo kan say dum so eduru December oberezani ampa atara ho awa rezani Dr. Kwabrandon ko omo atunu na no kra na obi bisame wo fear pre say mine no say ne mpabo ayere say ambedi ho a omo atunu kra you understand nti bibeti mi asi ewo MPP mu omo ma omo the free omo tunu no what they say yes omumma playing field no enye fair na obi an contested nipa no lusu a na wagia tum
na wakwatena ase because se wo hwe 2020 election ne na president eba asunya ha abra boat and BOT eco independent was say wonu ntimi nya adwuma obi a wantimi anka near party no ayi no ho se omonko elections no ne ade no woni ntimi nya adwuma wad na chese automatically wa yi ho afiri party num hwende se nya independent candidate MP a nka sesei nka mani kire he nti na chese nipa no omo pe no so nti se ba na se nipa no omo pe no a enya wo pe no na omo pe nipa no a wo susu se wonya wo choice no ba wono nso na ye choice of the constituency na mo apene so na nipa na akọ na bibia ayeyi omo ye si ya ma kube ya beji seat bi ma sese kura enkoye han parliament biem father the term na kura be mame na akoye basa you understand nti omo wo ho no ye mpenyimfo ye wa akire ye tenetene omo you understand but tirimude no ye too much omo njai nuema bi na ye nyina nti kakra 2032 we 2024 omo mienu ya 2028 omo mienu ya baako but 2032 there by then there na metia ye fita na aja ya beje mantle na afiri omo nsam na ndisa wo ma utie fita ansa na wa beje mantle da bi se me reheze me yetre na me ndi agoro mbra na obi mpaboa na ayire yi a obisa me se wo hin ahanti ma ye ma ho bo ayi a ebe ha adwen because your country mu a rejected ballot kura o ne me ya adwen se enya chen PNC me ndi nano me ba ha na me ba radio na obi bisa se o ye you know party ben nipa me se PNC was say rejected ballot na me se den na asem na o kan kire me nye no a me di PNC rejected ballot kura nya bi chen nti na chese yeah nti rejected ballot kura just ye constitution this time bi ma at least ne rejected ballot no yes nka yeah nka ebe yeah but na ye nwanwa say nansinya elections are NDC for year omu even executives are nim so omu nim dia omu mane the affairs of constituencies still are rejected ballot it take over 2,000 votes are hosem nti NCC na enyo omadwumo se Ghana fonso na da bia ya sheda ya NCC ni omo ya no omo ye no Ghana for me se ye ni atia ma ya bia henhan ya ye hu ade biem you understand because nipa no ade no won nim kura wo bebisa o no wo ye proud boro so say wo bebisa o nti se o koto aba na box no na o dia ko yen fancy I can't think for tie for but bibi wo ho pa so person oka kakra bia ne yetew na oba ye no na ye di nkomofa new curriculum eba ye hu textbooks nsem wa ne senti excellence publication for on book bi mu nsem apie dwa na anwumre ye de hye nkomo na ase pa na ye de na apasa wo kansa na ma formative for wa homa no fa so say you can religion me kire social studies okay nti you can culture emu na religion wo nti you can say culture a life but me madwene mu no say me twere book and come say religion and a life I say you can culture anyuma woto wasa waduane okasa obi bia wo ena ma yeka say o culture ni but na emisa say sa culture na yeka ho asem no ene religion ho na edi ni paso okay obi say me yetwini but men we preko because it is religion senka na culture nka waka ho o wi bia nka nya bone what you say me religion ti me ye muslim ni me ye christian ana se me ya sore ni nti me ngoro me babra ana me pebra goro me so me mpabo sem basenka no so kan amamre ho kai culture ka ho nti me de me hu ne se culture ya de bia ye komu a religion eni di akotene
me ba wiase ha yi me nti se nipa bi akọ amamre ho da but wiase ama bebre so na religion mu ntokwa apiepie a kire se o ka obi religion ho asem na wa anka ne yi a etumi de ntokwa kese ba se bebre eba yeah sabe manu se sumena mu ana wo kasa na wo kasa tia nkramosumu a waso be yashi na ebe woso waso be yashi wo kasa tia Kristo sumu a waso be yashi na ebe woso wale obi amamra wo kasa nya enhye de nya enye huhu sa oh dia asa we kura nya me fe wo masa de ese nye na wo ba ye kuro ni ye ya apo a wo masa de se de si po no kama no me kasa mre bi aye bi ba number 1 na me ye MC wo na maame na owu ye na ma binum akodi sirem northern region se de go ma ho ba bi tamale na ode nkrofo bi firi obaye na omo ye na eduru ba bi no msi o nipa so esi ne nkrofo bi di de chi firi tamale baye nti e pese SOMPA FM omo eba no mo so ebe kire wo mama mere kakra na wa onim kana fo time ko na e pentem asorefo oba na de so hwe mo na ese ase amanfo ye da mpere so papa pese mo be ye bi ena ja ye no msi o mo so ma ye kakra ewi ase na fe na ese agorom de baye no na ye pese de twa so and indeed yana ye mfiri ho nyina na obi apese o try so obese bi na wo hwe mrantie bi abigina makola ketua bi tuma no be 10 11 years no de ne me be bobbo ne nan na nantu adi bi abobbo ne na nampo so ase na de nan si form a redema emma no na se de dwom ho chese ese wo ma me be se wo shiti afa na wo mo a wo mo ka se o ye nyan ne twa bobbo ne nya yi no afa na obi ani agye nti da bia me ka se empenifo atwire buku no so omde we kwa adwendwene mu a kasa de in the first place nka wo nye okay ade bi wo ho a obe ya se wo ka no kore nyako ensemo mo ka ye no ebi wo ho a ye nko ho agina ane abibua eye no kore but ye nka ne saa okay esi atiase ye nka ne saa kora so ka se o endei religion ti asofo binom ana nipa bi ana Christianity nti nipa bi no ebu nipa bi faso a why mistake okay ka che say asofo bi suba nye nipa o mo teaching no ana o massa system no enye religion anka se na de sa de ne ba okay eye nipa na wo mo teaching no so nipa bi adwen ne say wo de week ni nyina ja wadwuma to odwom ja wo start to ho na bra better ma sorry fi na bra me mo mpa ye throughout the week nti sa no kwa de na obidi obi ba ho betu niema e wodwom wa ba Tuesday oba ye so kwa asore wa madwom Wednesday wa ba wa nto Thursday wa ba sika kro ode ba ye bi ode ka ko de betu aka no ode be ko ba bi akwa fa bi no ko nti next time ba no no akodi customer foforo ho okay nti yen a ye kire sa de no ye boa nkrofo no ye boa ya safo ma no nti niema wo ho a e no kra ba ye nchichem niema ni panti ase se individual binum ene nipa binum adu furu pe ene omusu ban na mama nya religion per se enya Christianity per se ene de sa de na ba okay over me da se pa what you say because what you socialization e kan de ba ko a e se ye yen ye fantasy bi free ye fi na boyan a religion ka ho ye wo agents any agencies a wo mo kire oman mu bra ne se wosi bo bra ne se de wosi ebe nipa papa e wo community ni mu nyina sa na me wo nyina no e fa ye ko etwa ni ko he religion ni etwa ni ko he asore ene muslim ni omo hia omo de ba e bobra pa me ka se me taba ni bi ke ni asofo bi ka kire se asofo a omo di kan e de religion bra ha no ade ba ko no mesi omo ni so no mo pass mvie senya Christianity enya Islam anoma can't mean trauma imu dabi ye fa bibia anto nchen can't mean trauma imu ka na pese ya nan ko bia disika to mu no otwa ti no ya ko edi ope what you say nti anya hwe kura no religion aboy kwa bebre so ti nan kan se obi hye da tusi na nu se obe atake religion bi okay e de a kire se enya kura emwa ye kura e wo se bibia e wo advantages no e wo ni disadvantages so nti nka yen friend to makakra yen siesie no na ma wo mo etie na hu se ade we ya kan
nyina so we ne wo ne de to abrabɔ ho ampa sɛ danse be kan kyerɛ mo sɛ o saa ne ma we kura no enye kura meda sofa ma memfa matiefo wa homa ne so yedi nkomo no pi ye hyase de firi nakafo mo ma ba ye na ye twetwe ho nkomo wɔ ahoma ne so abedwafo tena ase ye nya ewura pa akle ne ewura samad no redin ewura collins mama nsuo ne si ne kwan ti wantumi ama ewura kufo ado sɛ o my Ghana beko international market akɔpɛ bosia kakra na ye de aba bewura o man mama ne ma ye but enti ye wo ho no so ne sɛ ahwe bedru baabi no ya gebosia fi China de Ghana doma kuma kyɛde no aye collateral ma anhwe bedru baabi China for the say collateral no won sababa beto so de ate wo mo ka ye de wo mo omampani akufo ado kuma wu by election campaign mu asem bi oka ye be ye nkomo na awotwe mu ne se opese ni yie mu a onu fira konwa so no hanko wa hande nova de ama ne wo ye NPP ni ama na to na mamu osu ama no we num ne nkomo a ye de na nwumre 0543 989 989 0247 989 989. Good evening. Udini baby free. Became Abeswa Atala we ba coupe. Yo, mira for you. Kini abasa ho e. Adum ninti o. Nyame nka ho fa. Ye san ni musu nyame mpantu wa kwam. Nyame ma nkwa ahondi ngom aya renu. Why? Mini abe do foche odi mfi apem ewo nsuo mu a. Oya do foche. Onya agene. Wotimi nanenka suba da mampani afufo ado wabeda na dini ba unyane na so afo no akire pefe se sabita frache ye kaso oman amamuo mu obopopa nipa awudi kaye da mampani afufo ado ana meboa ye da me kasa no enne ninia me papa na wote wono wote ne uko terrace school mu a free senior high no a teacher for the day container ye so akese ye je praye ne ye keka ka ho no moton wo obehu mbotwa no na fikomani aye kire don man panya akofo ado ne nkrofo no wono won to American kofa pensioner politika mini aba wo fa obi sika ana wo fo obi ade wo se mempene ma wo mfa wo se chinchira mefa woni sa ni pa no wo ye sisifo anase sabe enti na wo se sa ni ma no koso enti wo tina se na suba Ghana man panya akofo ado de Ghana adana dia da bia mekase se wokọ na akụkọ nchuwa no osu no obob na se obi edi mawua ye bisa obi a ye bisa akroma eti Ghana man panya akụkọ ado na bo Ghana won na se Ghana medase good evening udini baby free good evening udini baby free yo kan ye wa hu odoma se ma yenti we But community American family. Akabaya wababe gumaya. Inyuma igu. See. Now some better say uye nyuma. Now pese MPP sambediso. Me abayako. Bancha umugu no Ghana ha. Sasa ban no ye fiska edigu no. Nanka ska ebetindia shi mabans na jina. Ama mabranya adwuma ya. Enka ni Ghana ko be shi mama na jina no. Okisha. Ni yedi gunu no edoso. Mini abanyako ye misa papa aklese. Ne poultry farming. Osima na nado ye mo poultry farming. Onga amani omu. Mini abanyako ye hwe mampanina waba ona da ofani ni ye mampanina na. Mini abanyako bisa da bani bia oye MPP ni se ne na system ti sen. Na duma ye mu ti sen. Ye ka oso ti sinya hai. This in hand there, all you sky, ye that in Chirima, and a papa buyer also the fish in your high. Never say, Papa, you shall say, Scour high, Mobosia. Now, what Bobosia, one time for idea, what was like Jim. Let me put Papa, actually, what about that radio so, Bob of Yabasu. Ye, cow be a 1 man, bre. I gonna for a brepa. I am not sure I'm a pain and now, ye can't tell my pain and now. MPP ntimi bu man bi se se ni mampanyinda da kofo ye ya nka wa ma meda se ni
Meda say good evening. Udini baby are free. Yes, meda from Patapa calling from. Yo, meda from Pacho my NTO. That you were new dean as an establishment of my Sir Osha, the Okoso Ghana, in fact, Mama, you were Parkland, Captain once, in fact, the Okoso very bad. Maybe I know you can be about GS, the Okoso. In fact, we have a first class diploma holder. First class holder. Now, we have said, Obia on no crown, so far to me and certificate crown, where even second class diploma holder. They are said, Edja Obia first class because or report calling kiddy. Now, my way to me, first, I was very patriotic, but although I'm a woman, and I saw it. GDM woman, like Mesa, maybe I'm a professor for football, but I'm also. Because although my Ghana first Ghana had surgeon or Jan Scott go up with your bag Ghana, and then in the south, Chintan Bagana, to be frank, Gogana and then the enemy in the year. What is it? In the Korea, Catholic Parker said, Hannah Banana, very important discussion. Other than that, you be a lucid hope or government view. And you bet your phones also. You know, a very important game. Miss Ropa, my phone number to Jana, my phone number. Miss Ropa. Parklet. That's a mission. Okay, unim. Dear woman is so only the number now. Ya end the corner for studio line, no. Okay. Yam farmer na. Nevias na koya bibi binti to me want to from Musa Wadaroma. Okay. Yeah, that's it. Good evening. Udini baby are free. Krereka mpacho my NTO. Yakumijiri semu hoye. Nyanko padumo krereka ya hoye pa mpacho my NTO. Nakwa ma aha fide no seba. Na ntia be biafo na o papa kleme mo na baso. Nyako obi bisa service MPP ni bia se na setna mo tete. Nyako me ho kire me sesere Ghana ni bia ho kire no. Pati ase. Obi MPP ni bia o papa kleme tuwe o MPP ni ubisa na baka jese no ho kire no. Nti MPP ni bia ni ho baka se o media me ho aye den atome. Ana no kweba kuso Nyako seye ka se teacher for and mabo container e wo school bi no a mpato ele pensika ele kaka bia nti issue no ye dele issue no tell you tie na nado akasa yakọ IMF no yakọ apre na ye ka se wo ye sika so komo de ye mbobo sia no ne yakọ ye twam wo sabre no se ye hwe ni yakọ IMF kwan be ne ye befa so IMF ye ndi photo China fusika ye ndi photo yen fi yenim ni emfa adwene emudo embra te ye penifo munye we ni ekoye chini ekoye o we ka se ba umia ko ka se yi levi on support no dako omode ba no ase ba umia ka ho asem e ka su se ba umia principle ade no on yintu je no on ka ho asem enye on ni decision maker enti yi levi e baaye NDC for Binya Niludin, aya on country and issue for. Say, how they do so can say, or my yard, say, Niludin, one master, so one night, 11 moments in the number or my year for Chilimu. And to send a contractor for seminar will be in travel car, and this is for Kahubi. Because tax I see, and the cassette, and tax in your bed, the tax, the video on your bed, the mine. Say, give me a bumaya, but boy, 724 say, or more what can be a tax from my aqua, which you want. Let me be a little dinner first from Mama Cassette. Oh, a friend say, Yan, the Annie ladies, now you live near Cassette, the idea yet in my head there. I, the number of someone now or canoe. Or Cacra say, young rash, say, you quack with you low. So what I say, or can also count. And to say a commercial, Yako IMF, a queer about the demo, I'm a project give you to say a commercial because you look now the bed, a bit more bra. May I say, good evening, Udini baby, our free. So, I can't have first, and I friend the light. You mirror of a and you in. Was in Madina. Pacho, the MPP loan business is the Abronoma. Your mother, your movie crying you.
By the person make education there is more education. Yeah, one for one person call. No more can't say we go school. I did name now teacher for no different thing. No, the sense of the I'm the year. Mamma, go school ya Juby. Many go school ya Jimmy. Now you judge me, I want the I look at you school. You think free education or more call now more. One more fun, me from good teacher for so. And our face is I didn't know how to. None of one year, not parents in the same come over more pay $1 now for a year. Now, I want to say, Mamma, what time was on. Yeah, that's a family look now, quite 16 million. What is free education? But we go school, because we piano. More than 30 million, 16 million. That's it. You know, Fabian got to teacher for, so teacher for I see, teacher for I see. So much of the NDC, so much such a margin. By Ghana for Mentias, come I'm wonder. I mean, some back to a TNT, some Ghana for me. It isn't your mamma catches a short memory. I'm not so a boy, I'm not so a boy, not so a boy, sir. And people in this, on the boy, go from left or right, sir. Because Ghana for one, come out to say sorry. Yes, Uncle Phil, you know, I feel one. Oh, sister. Yakasako, and you tell me who's so moving. I mean, it's several money. Put money, why the education have to move. Put money, and I say, parents, and so the minimum pay a responsibility. No, yeah, you can education, assembly, and what? Million more part of moving to school, got on school, you don't think, yet, Chairman. I'm almost certain, you see, or more come once and no more for teacher for them. That yes, it's a tongue, many could create in the transit in the Kayano, and one Kayano, Monko is more. May say, good evening, you didn't baby our free. Papa. Bema, Papa. Dinner football not a chair. Dinner football not a chair. You, Monsieur Neto, home. One more for one waffle. Cheerful one, Mohammed one. But I say, oh, yeah, I do need you. Say, would you wait and come out? My mother said, oh, I say, you are lying. To be only how. The Rica Mamentia on the Mentia, who cheerful, the cat is cheerful, the cat and my poor puppy. Anything in there at the mask. Nyako, everything is kind of correct. You know, we have to say it today. The tsunami kasa, and I say I'm not fighting new radios. Minimum that to me, can get on the night, and I said, the radio this time, let me know. I was saying, who was here and some papa, and I said, I explained to papa, and I'm out with you for a head. What you? And I said, send me out. Me say what I didn't come up with the machine. Now we are discussing over you without say for nothing. I'm going to see the deal was on it. Kabwaya the album, and no business to make you and born in Napaso. And so can about bar. Yet in that say, Linia. Obviously, young wouldn't try now. It's the person of the answer. They come in your own. Offering natural sergeant is not getting your class over the so every day. Then there's Oman Kumamo, every election I made for so much. You could never say, oh, but you say for Bakwa, Nanko, and no over their money have played it now. No one doesn't have a command to the fan who turn their border appear because of one problem at Papa Dia, or the old Bobby, Papa and Ma, and Dajawit. It is in a Ghana, what? I got to be a young China. I am the Mabia friend of so. And that's right back to the way I'm sure now to say, yes, certainly, yes, and Papa Yagi, that's what they are giving you. You have actually a home for 2024. May I say, good evening. My last call, I would didn't baby our free. Akua Abronoma. Nana Owusu OPD. Pacho yentiwe. Yes. Meda se Akua Abronoma. Niniana okasevi ansana. William Muhammad kasevi. Okazeli se scientific.
nyansa bia ni na wane de ni se asa oba fanya ko wa nyanko ka ka chen so on chin san yo mi ni se PhD obi bi ti aka se nyansa bia ni tentisa Eva JDM or no crowd back. Omito one tia here because now only and it's what you say. Beating out the boy and not really Ghana or 14. He said, oh, say, yes, to a bar for the evening. And I about Panya come Canada. And I or Sanso can't say, she has teachers in a candy law time. But yeah, or no, and this cassette, yes, I won't. And call the day at the photo. He said, yeah, or they. Itaku siri mom ko here and confirm who knows to call but can I say who said and for so was you know so about a review. It tells you say I don't know it has its challenges but at least a boy. Akua Abronoma we in crown and then a good school. When he moved no world class there, he or she was so brilliant. But because of such study our phone DJ is you examining you know and next Ebia na brabon aketi sin the employer every student here within Akua Nyarko school so it is no there are so many challenges around it and by so many posts because in Grano double track level but the minute there's no senior high school or whether be a double track it tells you that gradually you know all the problems any challenges you do drama Ghana we are enjoying in the future one of the best social intervention that has ever happened in this country. I know the even the opposition party they are aware. If you let's embrace it and then do it well, so they are worrying. Mera sebsia mayen fa freni nsim se ensiona topa wo wom na enya kwan na ja abedwafo mima obia nso nkwaje na ho ye sorry ora no reading na asem atwa to tiawa na ye mpon ko me chia tiefo atiefo nyina adu so ye da se overclear yen sorry Abronoma over mesre Ghana for se nanado ne MPP aban me nka ase ne nyina ekoyie nanso adwene ensusuye ane nse ya aban we ade abegu akwa mu e wo man mu emodem ba aban no abo botayempo a odisi na nusu se medisia bia wo ye Ghana ni owie junior high school a se wo sika se woni sika me bia kwanya ma no amana timi atoa so no wie school no waka se sebe se ma wie school kura na se nyaado na me koton ntosi na me koton da bia me ka se enei ye fa nipa mienu baako anko school sabiu na baako wie school ye de nipa mienu nyina ko tena fa ko se won enton sabe mmone a kwan bia so obi o wani bia duru ho a se nipa no mienu be hu difference kakra se na opese obako su afita adwuma na wo wie senior high a okoye sa afita adwuma na on kan bo resida on kan just pipe da on kan screw driver da what you say sense abi hani ma wuru nyina no ne yenim din ni wo ho yo be kan din ankasa Boris break food so sana me nyina ye din a ya nya school papa bia kontina ya bo sa din na amana ka ho mesra mo nanado ye na famu die sabi ba time obi se sabi bread asa mami ko tu no mami kan de okan na sabi free senior high die ayen kwata sem ma no mimunu fo nyamesem kristosom muslimsom sabi sana me nyina no duru ba bia ayen kwata sem obi no masom nti bia na dwene mu no ene ohunu se free senior high aye sabi kwata sem but ayade a obi nso ada adwene ho hu se ebebo an nti wode ne bibia awuram aboka ma ne ba wie ene mfaso abre no Ghana for se Ghana atitia pansam se de nkura and this no alternative omompani da mahama wonye alternative a yesi de besi obi ana ma ne yeye na na se waye no ne ma wa hya ase no se ma MPP mfie 9 ebi otu aso a ye ntra ba bi atia ye be koyenim ti Ghana fo hu MPP fo mo bo na mfie 9 we ne mu ye san fa nhye MPP nsa ne ntoa ne papa o ye ne so Medase Ra Clement Bonsu be gina mu kasa de ma NPP
Orabdo Samad Nuridin Kasade ma PNC na Area Collins mama na beka sama NDC na so nsuo no bia wona emu odin dodo nti wantumi ama yesrese ebia na wantumi ama na ko ha obi adwen a omfa nche yen wo wutie